papa no nya okese aboafo fidiem hanso edoso Azuka the leader of delegation ankasa ewa ha Kuoba Jesse Sempremo Bomichidom, na Safo Kantanka Bomichidom, Sanso na David Dollar Bomichidom. Abrantie ba ku bia ba MCR ho. And me no one ye adwuma but to dino escape me kakro Azuka me sro guy na mo fa ne din mra me na me fa ne din tom from him. Obo adwuma pa. Abrantie bi na me me so chen no. Ai. You see if you say me so chen odi anase wo no wafo. Me so chen odi anase. Mo fa din mra me na me mo ne din na me acknowledge na adwuma ono so yes systematic presence so ebo machidom sana papa toast so ebo machidom anopa efie ha be huru efie ha ebeje ta enkomodi ofie ha o and the packages are wo dwumadiem no ano wode nte betumri kakakra pa e betumri kapa ma me nkoma ma badwafo akwaba papa bi wa ha na sada na bodje se na sia ya white anopa no ho. And they said there was ya shiny African way, no. Me said those collections in the Pam African way, man, dear. Me, no dear. And I pay my fancy asronko Emma, me designer, a Deuce collections. Do me the number of 2 young Grofos, I be an on Taddy AF, maybe. Me the number of my friend and on Pambimau. Any pounds or ye. Or from Wakwaba. Of Asi, Mejoso. Nabibia Boko, dear. Oh, body and Roma. Nice one. And the divine selection ya kaya. That's right. Why am I pharmacy than in my ye mano? And count on who be only be beer any ho. Obiani ho. Oh, so they no compare no there be. Ibini ho. Right. Nambi de nyamiasi say my ba na household don't so. Ijano iguzu share. Na because washi. Na no bi ga jem say IBJ no ahwe bi eja no beto na bogisem ono aja na da bia wo sogu yeso no yenso ye be ma togu na bogisem me guys me wife buy her ma me a friend phone so coffee na ti say na me say to so oba no to hu wo bogisem sa ponchi abogisem sa na di da so jo but what you said, Mammy Kibuka, na bitini shadow, bitini a shadow. Na so called a team way to Kakra. Mammy call my sister Zakwaba, assist me Wakwaba. But on a Vivia Mokori, I got that's a hoyepa. Nice one. You say, I'm the most a radiado, hoyepa. Nice one. Mammy, come me, mammy, so aquaba. Me mammy, dear, in fact. Nyami hira no pa sense course ami nyane adanse a eba me phone so no mani age anopai me wo Lady Bishop Joyce Atta pacho se woko atonsu fe yiase a baby a Jasbro filling station wo no ho e kire ho na asafo friend say Nazareth ewo pacho edin do na de frame mama ene mama coach anope mama coach wo fie ha mama koma na kwaba mama mo akwaba ya eja but on how to say yes wadom anope ma ahofana no odin me das erade ene wonso ada roma erade na mo so ene Sompa TV mpanimfo a erade na mo so ama ene Nazareth nso yesu ya betena TV kese ni radio kese manyamema etie yen ye de e kanyina ne se erade nhira mo no nhira wonso so ama ene erade na mo adom so ma akra wonanka wo mu wo otete ama wo mu so ate nyamene na afi wo mu so hu se nyame bi yeden ewo ho ewo Nazareth erade nhira wonso pi abusua me pacho ahagusuwa ya Sompa 93.1 FM sunie na wo se me da me mpanimfo bi ase time me de dan krofo ase no me refi mpanimfo se sankofa ho no yenchi me pacho wa waje bre na woti television no ho me kire akasafoni a wo hwemi na wasa bre ti radio no ho etie Hour of Hope anopa nyankopon to no bo ase enhira wo because I won't come home adwumadie no me pacho enye dwumadie
obi timi frɛ me wɔ se abi yɛnim deɛ wode ayɛ no kwasi ada no yɛntie wɔ a yɛntimi nkɔ asɔre o ɛyɛ awurade wonka me ho a dwumadie no ɛnyɛ dwumadie anɔpa yi ɔtumfoɔ nyankopɔn ntore bo ase na ɔnhyira wo ɛnɛ meka kyerɛ wo sɛ ɛberɛ nhyɛ da ni afa saa cause package sɛ wɔ dwumadie no dɔɔso na bɛɛ na wɔtwe mmiɛnsa ni ɛna medi nkɔmmɔ bi na nsɛn ma yɛ madwen sɛ mempepere me ho wɔ me nkɔmmɔdie ho cause yɛwɔ nkɔmmɔ no bi wɔ hɔ a sɛ yɛanto yɛ bo ase ne nipa ani nkɔmmɔ a ɛnyɛ papa last 3 weeks mu ni na mene wo di nkɔmmɔ bi fa bitterness ho na yɛdi nkɔmmɔ no bɛduru baabi sɛ deɛ bɛrima bi di ayɛ wo deɛ ɔba bi di ayɛ wo yawdie a wodie nti no wo koraa waboro no nnua na in fact wohwɛ brɛ bi mu ɛbrɛ wo wiase a medɔfo ɛnyɛ bɛyie bi na firi baabi haw ɛbrɛ dodo a bi mu brɛ wɔ asase wei so no mesrɛ wo ɛnyɛ motia bi na ɛha wadwene wo daabi ababaawa bi a wɔne tenaeɛ a wadisappoint no wabie n'ano aka asɛm bi ɛdi wonya aberanteɛ bi a wɔne tenaeɛ a na n'ani da wo soɔ sɛ wɔne ne kɔ akɔwie awieyɛ pa a ankɔ wie sɛdeɛ siteɛ no wasusu bi a ɛnyɛ nsusuanso bi ɛwɔ wo so ntiama bi mu brɛ anɔpa yi nkɔmmɔ a mene saafoɔ no bɛdi yɛ sɛ mepakyɛw gyama ne nka wate mesrɛ wo fa kyɛ no wae aberante bi frɛ me last week ɔsɛ abigye tie wode wo mebɛka asɛm yɛakyerɛ wo yi gyama ne nka no aka memi nya ma ne nka da agya ma menka asɛm bi nkyerɛ wo nipa no a wone ne twe ma nsoro sɛ wokɔ no ɔdada kateɛ mu a papa ɛnyɛ wo de wo menhu obi a wahu sɛ obi awu a wahu sɛ obi awu a warejoice da menhu obi a wahu sɛ obi awu a wabɔ hyire ɛnyɛ normal saa empo ɔntumi fa mpia bɔnten mepakyɛw nipa no a wopɛ sɛ wobɔ ne dua no wɔ hɔ sɛ yɛyi a wofiri mu a yɛyi deɛ ɔde ayɛ wo kora firi hɔ a wodɔ no paa hwɛ wontumi mfa nkyɛ no nyinaa yɛ dɔ a wowɔ ma no but wonim wode wo werɛ hyɛ obi mu wode w'ani too no so yɛ obi wɔ kora mpo a woinvesti wɔ nipa no mu agyapadeɛ bi a na wɔsɛ nka woyɛ ma wo ho no na wonim sɛ wone no mmom na ɛkɔ akɔbɔ bra nti deɛ wɔ sɛ woyɛ ma wo ho no woyɛ ma saa nipa no nti ɛkɔbaa sɛ seesei ɔnni wo nkyɛn biemu no ama wapem deɛ ma nipa di bɔne pii ɛyɛ sɛ deɛ abrabɔ no akɔduru seesei a no yɛ sɛ ɔkɔ n'anim kɔ n'akyi kɔ benkum kɔ nifa a saa particular person wei ɔde nafa yaw mu nti no sɛ wɔnhunu kotokuro kora mfa kora nhyɛm sɛ mene wo kasa sisie no sister bi nhunu sɛdeɛ n'abrabɔ no ɛnkɔ biem sɛ wɔsan n'akyi baabi a age di na duri no afei na wɔsan bɛtwe mpena foforɔ baabi a age di na duru no afei na wɔbɛstudy bɛrima foforɔ obi kora deɛ sɛdeɛ na medi kan ka no wo ne nipa no hyehyɛ mo nneɛma sɛ mo na mokɔbɔ branti wagya padeɛ koraa akɔ akɔdi ne nsɛm wodwakyerɛ akɔ akɔwura ne nipadua no mu because me kasa sisie training college bi a branti bi kɔɔyɛ no wɔ hɔ ɛyɛ sister bi na ɛkye bayerɛ tɔn ɛna ɔde bra no kɔɔ training college anɔpɛ a yɛkasa sisie no nursing training bi a gay bi akɔ a wawie ne wɔ sɛ taxi driver bi ɔmfa no nyɛ hwee no ɛsa taxi driver no na ɛtua ne school fees
na dwene mu no de no nim sɛ ɔyɛ adeɛ sɛ ebetimi aboa mom omomienu daach ba sister na mfana ni anto saa de no ko hu nkrofo bi mu wɔ school hɔ a na no hu no sɛ wapagya enti abrante no nyɛ ne class bra sɛ sika na nka betimi de aboa wabrabɔ enti wotena se bu nkompɔ hwe wachi sɛ wasɛ wo brɛ na nkampo nim sɛ on fa nkonko wie kura mpo akɔ nka nkyerɛ na twe ho wanka nkyerɛ mama nka asɛm bi nkyerɛ mɛma last week me tu mɛma fo and me gusu tu mɛma fo mesrɛw I am talking from experience me pachewo asma me ne wo kan no me say me I be jam ne wo kasa no I am talking from experience me nim de make wo sometimes yet na se a enkomo na ye ni wudi no ya ne ya fa bi mu nti ne ye ka ho asɛm akyerɛ wo me say wo hia oba na sɛ wo pɛ no a ka kyerɛ sɛ ma me pɛ wo me pɛ sɛ me no twempena enko ka nkyerɛ wo ba sɛ wo pɛ no na denti no wo de sɛ ma me wow enko dada oba no ne enko danwie entwe ho mfiri no me pa kyɛ wo bodu e benya ho because eno na ye breach of contract wo ka kyerɛ ne sɛ wo bɛ wa no ɛyɛ bɔhyɛ na nyankopɔn korampo no na ne nyin kwaseafoɔ bɔhyɛ ho me pa kyɛ emfa kɔno nkɔhyehyɛ nkwasea bɔhyɛ bi a wontimi ni so Mrs. sɛ wo hyia oba na pɛ sɛ ɔne twempena ma ne huru sɛ madam empena kɛkɛ na me ne wo twe so ogitum no ma ne ho kwan a ɛnde ɛwo ne ntem asɛm na mmom enka nkyerɛ oba sɛ wo bɛ wa no or in the name of say wo pɛ ne ho kwan nti me ba tɔ ɛno so ogyina dwaye hɔ no na ɔpa ne to ase na ebenya wo na no nkomodie mu ne adesua mu no ɛma no sese no ɔmo mu nyame ketewa bi hyɛ anda ho ɛyɛ adwuma ma ɔmo minim sɛ nye program wi ayɛ ya na minim sɛ nipa kora botra gata otimi de gata bodua sister baako ɔso no ball aso kora mpo timi ko gina ball aso no de ball no bɔ abrante ni dua anopen krofo wo bitterness wo mu dodo me pese ye kwa bonten na me ne ma be 5 di nkomo brante bi de wafa ya omu edua no kora wa buru ni bia brane ni hu nkomo kakra wate me pa chow de papa bi de aye wo oto broken heart mu kora no umfi fremeni ni nkomo kakra wai ade bia brofo ba ko amete ya metimi ka kire wo and say a problem shared is a problem half solved anopeya me matena si ye obi o hɔ a sɛ wɔne yɛ ni nkɔma anopeya me se ne hyenapo hyempase kobodua sanopeya anye program a obi bewu because sister bi ye kekagu obi asum sɛ fa no kwa asɛmba ye obi o hɔ a womfa bɔne nsusu no bra never despise anybody when asɛmaba because so no one yakra na danfo betu no fo wo de sister no a wo wa disappointing no a wo say mem wa beti so say chamfo bi odi ni birthday no enkopa chew pa bi mfa dwato bi nkonkoma no na hunu hu so ntimi nya wo hwe me kasa tere da sane no pai bra bi na wo no wagigi na dia ne bu afu a odi yawo no o de enkonkopa mpanifo bi nkonkopa no chew ana hunu kwa bi so mfa so empa no chew na no minya ko bi fra kra o ge bi uti kumase ha yesi se omomu esado sekete bi o ayi wakoji abrante bi sika ono watena for number of ayi na sister me sori me ba be frew se wan fa bra ne sika nkwankoma no de be ba wo so no ade abra no peso de ye wo no komo oni mi di ye ne ma so case nim sister bio obesa kete wasama do mesu be fra kente no se kente no mo sa obesa o fra kente no ai sei hwe
Mumu bia mo hwe na mo tie no adeche a mo bompa e ma se nyame be ma ya hoden ne yetimi atena sa ya adwuma because enkomo bia ye di ni nsem bia ye tene ho wopani se program we ni ho anka nkrofo be wu no dooso but me dofo a wutie me irrespective of said ye wu na mu bia no osi wo nyame ye ni daso a on hye ni wo anwum bi ye me de pa osi wo ye ni daso a on shani wo oye ni daswa anu de on shani wo onyame ye ni daswa sana on shani wo oye ni daswa on shani wo se wo de wo tuni suya na udini bo shasam ni so udi ube hu nanyo nyam said yet you oye ni daswa on shani wo oso se udi wo tuni suya na udini bo shasam ni so ube hu nanyo nyam said yet radie I be nyame no ye ni daswa on shani anopa mi show bi nkran hwe be ma bi oja wo oba bi oja wo di obi dia ye wunti no wankasa wani maguase wankasa sesei waserefo anyaw hwe ye o ma bi wo ho munya be ma bi a ho omde ne ye o ma de nyina ho o de be ma ne hyehye ne ho enye bone se ka wanya be ma papa bi ene ne nam o yo ba o value be ma ntina wo di ne ho nkomo but hwe de obi dia ye obi ba no pay anope ma me ne ma be 5 ndi nkombo obi de ade bi ayew pa ayew ya papa akọ dompem what this is one fan channel I be mean to me fan channel me fan channel debi me fan channel da wona me pese me no di nkoma no pay brani ni nkomo 0551931931 0548931931 me pa cho ema na me frɛ wo mo ye wi e be ba me ma no ho ai na me ni se me ma no de inform nsimo se ma no so eku me ma no pa enti me ni nkomo kakra 0551931931 0548931931 obia yade amana ya wo ya papa account pa ntino wo pese wo bonu dua ye obi okra dua bo no wabo obi sususu ho a anopenye se wo temenka yaudi a wo community no wo pese wo yesa de no mesre wo bra na ye ni nkomo mame ntumri kan ko afijase banko na me nkochia me mame nyame che mame nyame che wo mfa me dwumadi ni agro wo afijase banko edin adodo na de frɛ ye ogre aha ko asɔre wo Holy Trinity Church afijase banko chese mame obi ani sumpa ha onim no said ye onim ye program outline as one ye na tifia mame nyame hyira pa se wonfa ye dwumadie eni agro wate anopa wo ba BJ me chia osoro kwa so pa yenko ahoma no so na yenko di nkomo kakra. Hello Abide, good morning. Good morning. Anopa nyame hyira pa na afutu ade bia wutie Nyame hyira wo so me dofo da sisa mo makwanya me so me dia do my BJ mo last 2 weeks me frame and mo kasa ba na me kasa bia menya wo line na nka me ne wa kasa person but me nyae me so na o dia mame me pacho yo na me tuni afrem na de ekos wo me mu ne die nsembebri mame yeni nkomo kakra e die na ekoso mu ada ne nsembebri anopai me dofo le frel say na me ne be me dinete ema oni oba bi konye mo ye na omo ba ni yiye o ma sa ge ni yin sai no say oni me betena
I'm a man so I shot in the numbers and I say, I do baby no mete and I say, but I be this and me can say, me twa me shy am one me. Because me who be man of cry, na me who ye fu. Me who na me who ye fu because of the why you need tea. It's a monsieur why I know the number two. Mate, me the number better so 26 ne twato. Bomodin say oba pekini e din komo why. Mpacho say send the chat to 26. Mpacho mate. Mpacho me ya me feel. Ye be din komo why. Right, anopai. Obi abaso. Aha. Yaudie bi a wudi wo be ma bi ho abrante bi ho no. Frame na ye ni ho komo kakra. Hello. Hello, Pacho, good morning. Good morning. Pacho, obebo din ana umo din. Pacho me the diner. Okay, ma me diner ma mi tie wa no pay. Pacho, let me be a day the year me. Me na won kwala ni. Ne nse boni dia. But okati friend thing. Na me na ma le koma na ma no ni pray. Ane me kasai, get to the dia na me na ma koma ma ase. No me kasai. Ni wa na ma wa jana. Kama son me dai. Imagine kwala mi. Ni cho mo ka bi. Ni ko na me ko sha mi na ni so mo ma na to so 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 pe me ni na ni. Ko se be ma na ko wa sa mi na video kwa na se na ma ko na mi kwala na kata. Ke ha me ko ye mo ade to fi. Ya ware. O do gwa wa ye ni si. Me onwu awade no. Ongwa wale ni best ni yetu. Ase ni ma me se. Ani me jaya ni ko shebe ni ya be me dia na wo tia. I think ko document na ma asenu. What's it? Think ko document. What was unya be ma ware? Ase unya be ma me wa ongwa wale ni be ma nta ge na na so am hwe. Ndi na ma ko ma asemu ni ka sa ni na wo. Me do ni me ti bi ma je ko la no. Ni me ko sheme ma. Me bacho eya na wo ho a udi ya usana okay kansem bia na oh anya kala na mdi menya kama ko ndia kunda dada oso wa ye dai no kala na mdi menya tuni kaba na ndi mitini bade ane me so fo ni tu nkwada na saa wa me sro me de me number beto so bomode fra me na nkwada de ye o mane wo mo bacho nkwada no mo age ni ye sai oh kala ni ba ko 13 years. Mama bini na ba ko na biwe. Na mama ma na jin kala ni twin ten ko shamema. Te ha me ni kala ni ta bo mi dem ma. Me bacho o kasa free hin. Kasa free central. Me the number bi be 2 TV no so 26 the chat e ya frame why. Se o 40 ase a se be ye fa ne ba mo bi ntina. Aha, we ti ase a ye fa ne ba ma obi ntina. Hello. Hello. Bacho obebo din ana umo din. Me pacho me dey it's free. Bacho o kasa free hin. Kumasi tano so. Me pacho mo dey ya mo ye kama pa na me sama asem kakra. Be me bi di bia ye me. Me na 5 good years. Me na ma handan ana me ne team. Starting na oboa me. Enti na djuma be say ma me shine sponsor na odi kan ware pay jai. E wo ma me no me tua ne be school fees, bus fee. E hwe na no any problem bi with them tell me pay ma. Me hwe na 2 years. I say the pay ni pabu ma. But na ho akwa handan me kokoro ma ba me ba ya wa sister me me nyina ko. Me ne ono ane ma me akopa na choso de efo ni firi ne national. And then I do baby a baby wale. To the mere major for Sonaman ho, na entina. A bit in there, then man say I will be him, and to me ya winnie pacron honor, and some mammy chain epium. A yummy yawa makuma mupa, me say, be bonivia. So what mammy must send me in a mamma bama, some no while a minute in my bought work. Then, only so when Jessica or Walo bar for. A yummy ya. Me bacho ushia no ne bini nsem Only be na so jade bi so to gani din kakra de nanka wode boa me kakra ye nyina menya bia wono ne edibi ono so nya bia me so ne dibi
ɛna akyire no adwuma no ɔmo si program bi aba mu ti no yɛntwi ɔmo ka ɔmo hwehwɛ mu hwɛ mu wie no mu sɛ wɔn ka ho bi ɛna pɛ nipa bɔ mu nti pɛ nipa bɔ mu na ɛsɛ me ne nyinaa agya mabɔ ne hɔ ka me so nyɛ bidie no yɛfiri kurom ba na ɔpake ne nneɛma kɔ enti sese na ka wapoto aba na fe e wo se wodi bom no wo so onim wo biem ɔso wɔ nim biem wakɔ han dan foforɔ no wɔ ba foforɔ wɔ abla mene ne teme nsa menyima na ase ana bikade ato edo so ɔso no wɔ ba bi nyem enti no ɛso ɔma n'ani kɔ wɔ ba akoro ho wasesa ne nyama kɔ patro wona ne tena be sen mene ne tena 5 years 5 years 5 years me ban me na mtua like be tua water be obepa na ma ye aduane asi hɔ wɔne me ne da ɛsɔle sika ne ba no de kɔ me patro apart from say won fa kosua ne snap mo no dua no utiri mu no ya na wo no me nsɛm bi a wo ka na me say won fa wo ba bi a ma na ni wo wia fu da e patu so be nu no ho aba be pamache o maka ise won kɔ awale holi de won nya bi ga woni wia sin wo de ye me no obi di be ye ne ba e bible so e nkwaso nto obi di be ye ne baba no mame to bo ase ye won ba bi a yaudie di nipa koduru enti generational curses bi a ha nkrofo no wo se ye gyanom aye bone wo mni ho ena ye ne wo masudi ne yesoa mame mesre wo nyabotere wate o so ba be kwa adwuma I didn't see cabin with you, and my baby, and what time and I bear good so do time be okay, be on over that. So, but the two people pay any papa or them about Mamma to wasi, wati, and I'll pay Untina me buy. Me pacho, Jaiman and Kawati. Miss Wati. You can't make me will be and to catch it. Conco to Jana Bomb Pie catching ya, me say. And no me be a waka to no subiano, who jaite. A very reverse. Almost said was in home. Mamma Cafra, what's it? Share? Meanwhile, my bank cacra. A good time be our own. Dear Nipa Bayana. Oh, catch and say. The obedient here, me cannot cry. Sometimes let's face reality. A dear pa obedia you bia, me meeting from a moon catcher was a fat no. Sabe is unusual. A dear no can send fata say, the odia ayawono, me be no crackers a fat channel. So, we met me, you are DB, wunya baby crank or so they should quite you cram and cocoa baby here. That's so bad a day. Mammy. Any power way no ho. You should be thankful to God say one for one ko wura wadiem. Mami, kafra wate. Ai, kafra. Minim say ya pa nanso. De me ka che say jama nka wate. Okay. Nyame de wo de bebra wate. Abrante on deserve on sem fata se wona wotena. Ntina okoye. Kafra, wati, jabi biya manenka. Nyami shira wa no paper. Hwe mesrɛ mo yɛmɔ abrabɔ no yie. Tina me ka kyerɛ wo no, he? Sisi amene o kasai. Enra na me namfo bi di nkomo bi sɛ. Adentina, wo no beti. Wo nim sɛ bɛma ya no tia wo gyi ne sika di. Enne ya so wo ye ho ade a. Enya de a wo bɛpɛ sɛ ɔno ne bɛware. Ba to gyi ne sika di. Wo entertain no. Madam, memfa ho kyerɛ nya niema bi o. Na wo nkwa ye pressure say bibia wo wiase. Hello? Hello. Medofo benie. Hello? Oh, but what to me ka? Hello. Hello, obebo din ana modin. Good morning. Okay, but my mintie na wo kasa free hen. IBJ anopenyankopon so pa on ehie. Papa wache. Nyame hira wo so pa. Anopen mi popo mishia
Meaning say, you was in Cotin. Now, 2 years and with my one of 1 or 9 years. That's it being what I say, but my money did young family up at the local woman. Hey! Nyami and Mama will chamber Kunkum Emma na. Young family up with a money doing other phone. Just say, Aquadano won't feel cry. One few cry, two people near you, be at All because Okase, Coco in send to work when you send unto a winter. I'm a work on 9 years. Nobody did so bad, dear. Hospital, dear me, we didn't go yet to control. Me bacho, minim say abrabonum no edu time bia, ya na ho chire timi ba so pa me boa. I be easy. Easy. Out of ho chire ya na obie wa no keka nsem bi eto abrante no so ana. Me mom dear, me no me da. Esan say Bible ma me say who talk for uncle the mount. Me dear me no me pa dear, me no me ni bida. Aya na ya me ya. But who di asem ne ho ya o? Ndi ho ya papa ma kumem. BBC enkana wo se kono na bembe boa. But because of say on kan ho nti. I be Sabema dear, and can minimum say, why I was so careful. So, what about it to cry? And I'm making them not to come to the But your issue was so hoping. You should that. Mammy, what's wrong with Aquana? Shall dear what? Mati. Now, unim say. Diabo we na no hyechen de omo bi o ma no aka no said you how we no so be you bi ade o se mi jaw ma nyame me se abrante bi ba ha ho me ni nua abram pa ka chen so pani kokopa wo yere ne chew ane wo ma ne chew na wa akora no ye ni mu ba yi hu wo bread do o se boss no krepa wo. So we default namza and yeah do the needful. Hello, me don't for Benny. Never show within 2 minutes. Okay, but on our case free him. Never show me case free doing qual. Okay, Mammy Tio me don't for. I'm not very day and I'm on your case. The first time I'm showing you. Now, Sebi, and that's the real why I won't see me back. Many benefits tonight. Beginning there, I mean, you may not have the way anyone who say, easy, sir. I was 3 years, once the could be mad. I shall say no, she out there, and now when you made a name more dead. And yet, the more the so was soon sent away from your Basum Joe. You get my juvency, problem be anymore. Mami benye mo yana mi bidi ni adienti manye shwe ni na mi tin ko be game ta ko sa 9 months oh ana mi de wa kran me wuri me ka se ni fi no me a me hwe me baba yes afi me hu se amu kire wo me fa fu fre ni ya de tu ni se afi de ma bele se wan ka kran na me ni se da ti de ba de no so be dia kran ni kire adie enti by force o be hwe no ana me de ne be kwa ni fi and I'm a black and you did so no one can have a custom. The one introduced no brand of frame, why or the brand and say, boy, and so for karma, can't mean they sell to me, dear mother. But for karma, Cranama can't say, this or a tiny G, and come with the other sharp lana will not see you. Mebacho, Yana Dia was semi home. Hello. Hello. Aya we ya pa Maybe any time be am home but me be am shoot. Na ma boni din. Se be be obi Nyankopon hira no. Sa no nko. Chese anytime be a ho be kire ubia no, usu boni din. Se Nyankopon hira no no fa no nko sa. Ei.
no ensha no onsha no so obenya bi no watimi atwa na ne abehwe na chi abehwe wana na papa wonya bi kura me nya bi ntu de wonsha no fa nhwe wo ma aka ba me ne me ba ne die de me di bi akwa ne be di mame anope kafra wate Patrick. One who say we share nana. Menu me papa and I'm on to me give them a be and give you. One on to say when you be me be and nibium. Mr. Emma no so papa or who? And yen Yanyo, as yen. Mamma, anope yana would be a rechitre wate. Ay, kafra. Remember, and come on a yedi no. Me pese me twam for ni bi kire ebi mo. The reason why I obo bra na enye yie. Na se ye ka say kwabrane baako. Emma be 7 and esugu so. Because abranche bi hwe misisi a, o de ma 7 and asim. Obi de 4 and ado masim. Eti 4 ni nyina buru nua. Na wo ebede na obo brebe yi. Ema 4 buru nua sugu so wo de masim. Ema 7 ese wo nipa ba kofu ye. De wo de aye omo no mo fa nche wo da. E de mu kwadwa ya no mo po mo to ase. Wo ma de menses, wo mo bo tragata. Bra ukura wachiri wo. Hello. Bacho me do fu beni. Okay, I'm say phone no ben wa no dodo. Twifiri wa no kakra na ma one so kakra ma me na yendi nkomo. Me bacho men na say speak kakra nti na ma won say my voice no. Okay, me bacho na wo ka say free him ma me. Bacho ko say free Offense wo ho. Me bacho. Yo, mami ntio. Bacho. Aya sam wo ho. That's what me how kakra to wanim. Asia be ma men no etie. Na yaka ni say bacho me kan ma na how say madwene mu no. Be ma na mama ku say Oshia me your ba ti me fo bi e ma no. Ene say me share be ma no wo ye wi onfo me say ye wi onfo. Adi kan ware ama me ne be ma na wo mi no be ma no afi. If we dey share wo mo say wo ye me yonko ye onfo be me no what na eboda. Share we need ba the rest of the name so nga plade wo bi be wo hon ma me bi pa ka me so tin mo bi na wo de show butu. Set me share me partner me no ye the eboda. Na say onni bi no se wunya bia wo timi ma ne bi de hye ne botom out of odo a wo ma ne nti okay afide odo aware sem atu manim e ma manya enfiase ye ko abusia ami no nyina anim na sika wo de beye ne ho ade no woni leana do busia e ma wo de beye ne ho ade fine this kakra na me wo na me dike na kakra ni na me di boa me ho o da ya me ho ade fie de na me yi me ntama de mama de kwaye me ho ade a me ma ne po de ya da di e bag a o di best ya o di ma de kumbe ya me ho ade ni wa sana woni ni na du ba na mpesa ya da di da ya wa re ne de ware no ni na be ma se me kadi e ko so pa ba this time ala wale ni mo trewa enema ne bisabi bikimu sum niya na mi yimi kama na de ne ho ade o even matalia mi se ni jombe mo matalia wo seye niya na mi yimi kama mama ne papa e me na mbo bo me pa cho to bo ase mame wo nkomodim no wo se abrante ne de awade sem to wo wanim me pa cha na ade na wode awade sem to wanim no na ho bo ansoe ana na wadi kan man pressure pain ene man de awade sem to wanim because obi ono de awade sem to wanim de na se na ho de so na kwankro me pa cha na wabo no ho na one thing ni ye SDF
Odika no wadi kwatna ma yetu ni sen. Enti wo hu mi sa na je president so say was o worry say time no be so no. That wa worry yi ya de ya charge na to. Eno ni nti wo be pa no. Oni sika ba na me fa ne say oye me yonkwa yenfo o ma sia ne nsem pade nte wo say me nin ye de e bobra ne ko ni mu se ke be ya me mana me do mo ba o ma bra bo enyo mo ba sa enti me da odo from kwadi e de kire no da me man ye sa ne no we nyina wiye no ene o tua me so come ma say nya me na nanka opani o na a different person enti na wa ware wrong person enti different no e ye basa Watime bia na no aka kyerɛw ana ne yemu na etwamfo ni kyerɛw le pache wa bia na no aka kyerɛ me pɛ sɛ nanka nya me ene ko be ware me watime aka kyerɛw sɛ nya wo na nanko pɛ wa wade le pache na ba ne sa no ɔde awade sɛm bɛto w'anim mame kafra wate le pache o mate ai me pese me ne odi nkomo bi na ende me ntimi ne odi nkomo wa fidie so bomode ya na fa me de number beto TV ne so 26 de twato frɛ me one edi nkomo wate le pache o mate wa bie wano aka sɛm bi atia na na le pache me ka asɛm bi antia na but udi ya o aya na asɛm ye me ya aya me ya enti le pada ni ti plus ka se na nu ne so se e ba ware no me ba cho woni ne mienu nyina na ye SD for le pache pe le ni na mu mienu nyina le pache okay SD asɔre pani ba ko wa hanti ɔno bedi nkomo wate le pache o mate ai kafra me dofo mame fa oba ba ko twato na me nko mema no ho em se mema no mema ye ha adwen pa o ye ha me ya no pa yo 0551931931 0548931931 eya semo me dofo beni hello bacho obebo odin ana o mo odin Because me o ka se free him me dofo me ka se free uniba. okay mami tie wa no pa e de na asie No me no dem ni me. E wo ye. Na I want to know. I look at the 100 standing to a client ye. Sana of a pass and some the court. Ko ka na ye ko te na ko tia bride ko na ko tia bride na ko tia ga na na papa na hwe na akwa na ho tentene ebi etie no o man ka sa ya ho na ya hwe ya de me papa de wuye me na me de wuye me sister na obo an shopala ni de wuye nti akwa ne be bo me ko pa sa ko na 6 years na na papa na ba so ba be na me se me afi de wa ba so obeje ne ba me ba sai se de o ba o ba be je no na me se wunyi se no modi nyi se na tu na nim no wa anyi wo ho wa anje o papa so no nti na je no ma ni cha ne papa mom se nye ono a na me pacho o tama no ne uhia ya na one woto matopa no na ne papa gina ho nti oni de ni nti na ready yes bacho ma mintie o me dofo o tie no ho hwe awofo bi mu nsusu de omo ba be konsohwe mu bebre nsem huna omu di nyina no wo maame no papa mu na tachiri sabe ya no pa sabe nkwase asem ebi mu di no eyo mo maame no papa mu na tachiri sa kwada akwanyim wo bi je meme wo wiase nyina no wo ba no nko a ena otimi hunu se ode nyinsem abehye no mema no de em so mo nhyɛ da ninsem because mema no ye kansem gu o so Kevin, we sure say man so many be a member of VC.
say the man among Chamic Akrameba. My Lady Bishop was say, Mommy, somehow, and somehow, any payan share who ye na. Mimi we are sepa, Adia na misuro we are sepaya, our dear. Offer, me na misura wadio. Just a idea near Budia, Nam Yamashime. Because we shame Funia, it moved chow home near Mabia. But, and yes, Rabofon a wario. Me pacho, and your bosom the warre. A nipa dasani, and a warre dasani. It's me pacho, who shall me now with me. And tea, say what me massum jiba wadi man I a day. Do we no, Ukruno. So one tete no na your day. Me, I just want me tears you. For once, woman will yere ni jika kra na your day. Because any spirit in a worry. A nipa da sani yenia. Wo de o to pasu ani je. Ah, wo no pasu obi mo wani nye. Na wo nipa wa mu na obetuma ma obi ani ajepen. Me ya na nima bi o ha menti ase. Se watimi akwakofa obi baba. Se wo ne kwura wadiem. Afe de na da ne boxing bo. Afe wo tete no. Enti se wan tete wo yira na ye dey me busa anopa enti se ukunu no. Wa ha na dwen na ye dey. Enti se wo di wo yire ye eye wadamfo. Se de wo tu atare wadamfo. Obi don ne na damfo kura chen ni kunu. Bi don ne na damfo e chen ne yire. Ka ne secret kire na damfo. Ti se de wo ne wadamfo timi kwatena nsa dwase rensa no. Wo de mate. Wo se wo ye sadwiam. Wo kwa ne ne wo yire nkwai. Oh, chese enipa ya ma wiase asetena ye din. Obeda be sore na kromfo abewia wo. Me pa to nye sunsum ne bewia ye. Enti bra wa mokro no na ye den. Hwe bibia ni wa eha wiase. Eye nipa da sane ne eha wiase. Ade bia ese wo wiase bia na Calvin. Da sane ne eye. Neja samai. Oh, ti se nipa anye nipa bone a na ye dey. So nipa neja samai. But offer. Sabio ye ware ye nchai de. Nanso hu bia na boye no. Nipa bia yakohia no. Ama yen me tena se hu se na wo se me hia me yere ntem. Me ba cho me ware ye nchai yo. Aha. But me hwe se treatment ye de ma me. Ene se na me sura wade, ene se de awura na ma se awade ya yonkofa ye chese. Awade ye se woni wadamfo, di agro, bunkuro, ye de mo pe. Kobe dai. Mu se ene se me kura me che yo. Enti me pa cho sister. Se de wadamfo bi bu ni kunu. Die buo ni ani die ma no no. Wo ye se bi e che wana. Bra, se de wo wadamfo bi wa ho brase ma na yere. Krokro oba no mo oba na koma to yem no. Wo ti wo ye bi e che o. Oh, say yes sir, ni ma youth na e ba no. No mo sura wade. Ofa, me sura jata. Me tiwiase me sura hwe yi nyankopɔ firi ho a. Me sura bibia. But ye bo wade di na me yema hyeme. Because obi akwa wade akɔ ne early grave mu. Obi akɔ wade ama ne sike kura na firi ne nsa. Obi awade ama ne yiri bɔne bema bɔne o wade yenti ene ye twa ne nan. Obi awade ama wanya chronic disease. Obi ware ye wansini mema yombiem, obi ware wansini ma yombiem. But obi so awade ama ne na bra ba okɔ nanim. Obi ware ye hwe ni padua kura ni padua no kura ye fe. Nti wo no, wo na wo hwe me anopa isisi ye no. Ti wo dane wo ho agent of change na ye dey. Nti sabie wo ba na ono no, edura na dura wo kokɔ da no so bumfum paa no. Bema no a wo nso no, wo ne da sabe, wo ne wo gi wani no. Eti mumma asomdwe bi ba mo ntem na ye dey. Kofi dia wo ka se ye bonkro ye yesei no.
se uma ho kwan mo bi bewuram di namfo sem bewura wa wale mu a ofa eni pe ewuram no kura bi okura mpa mpana bewuram but penifo ka sem madam for soft bi ka sem bi ase ose kam kan from eni etwen menka badu nim de me kan se hwe nya wo mpana fo tantan bi a wo twinti na obetete wo yere me kan okura kire obra nya wa kono tantan bi a wo ni gu ma so no na de be ha wo yere yen kan okura ntire nipa wo twem prenti no wo ha wo yere na wo yere no wa ye wo dey ababa wa bi wo ni be mate je se wo hu be ma foforo na wo tete no wono wa ye wo dey yen ko ne ne mema ne nkodi nkomo na asa me ya get so emotional do but chomo fanche me edu time bia ya na nsem bia ya aha yen fa mema no kakra mema no susu bia no mo so nsem kakra de eka hello 0551931931 0548931931 mene mema needing hello bacho Debbie Mr. Mo baby amfre mama mema kwan mema no so medi nkomo kakra yes ya anya fair ba obo hello yeah morning good morning bacho be bodin ana mo odin me bin dia just say me bacho say me say me bin dia just say okay I just say okay say free hin me da every time okay eja ma min tie wa no pay yeah, me can say, already here, me take some first. I make him on it. Now, the men have that run the program now. I have the make out in Radin Kiram. I won't say a man yet, and I may so and yet. Also, many time, man. Mr. Wa enkomo mi di no ye personal experience a wo na ye share aha eduru se wo ba betufo a maybe ahoma no am wo ba betufo se de wa wo koyaw mu na no nti wunya oba no kro abeku no wo na me hia se frɛ me na ye ni nkomo aha hello Pacho wo yo ba na wo ye bema Yeah, Bema. Okay, Obabo Din, and now Modin. Only been 10 more meeting. Or can say free him, Papa. Because it's what was it. Okay, Mammy Tio, no pay no pay down the cacrans, mammy. The back carry on. And I had sometimes a man had you know. I don't baby how. Man, this how to be born to say you are not a girl. Or more, I say, I say, like, put your own count cry. What the day? About choosing. What the day? What will be? I'm a boy, more fun for today. Yo, Yati, why? Hello, I did it. yes, I'm Pacho when ye. I be the only a sequel fast design and need on my crew. That are also, yeah, they're so any. I did it. Then fancy manu. That is it. I'm in casting Minchino. What's your name? Meet you, pa. Yes, you woman one. Emma, over Koswa. And never you will say, so through my young Miss Ramo, I'm some man in Yasamka, Miss Abby Biama man, Pacho, a man on the member in our monfre, me will see my bed do a many members of the Mudin Como. Some catch them say, Yen ye hamano. I was on a member in Yasamunka. Ye de hamano. Hello. Yes, sir. Pacho, Obabo Din, and now Modin. My woman, your friend of Frank, and I say free if you just. Okay, Mammy Tio, Papa. Me, a man, almost is almost the BM, Massa,
Wo ankasa no de na obi dia ye. Obi di bia me pen. E ba ne sai. Almost stage you will be the video moments or me do mo bo mo dia. But there are more if you say almost the guy will be pen. Papa la o de no bi di ye wo. Oh, be the guy be but we encan no abonten sentia. Mate. Kwe oze. Yeah, so I remember Taikasa. So me ada ne ba so ko se me na magodo bia na me se me de me mo ne nya ne de. Hello. Aha, afi na onu akofi ai bi je nya o. Pacho obebo odi na o mo odi. Me pacho me di sie. Wo ka se free he papa. Me ba me ka free obo afe. Okay. Mami ti o e de na asie. Yes, me bo a wo ba bi de ko secondary school. We ye wo ta to aso. Obenya abadwuma ye. We ye no okofa be ma foforo onu gumu kwafia. Dukla ka se ka me fa no ko boso nam ka me se bi. Mini na pia nyame de bo nipa enti me nya ne hwe. Di mi ja me nyame. Enanu me aba wa wale awo ama no me aba ne ba so. E be bi mini ni hwe o ka te me se me na se man bibia me nya na ne ba ya na me se ka me jo bibia nka ja wo na me ja enya wo ba no. Enti me de ke u ja wa se me nyame a na no ko ko ma me nyame ade mo ba na ko fa no masa oyo boafo se ne de ka me wale mpo nti obi ka se me me de be me nti me ngale be dabi wale bia na ono se subscribe ka na onyo boafo nti mane ko odi ko do ko bompa ya nyame be yu boafo ma wo me nyame ka nyame se nyame nti oba me nya na masa me ka nyame se oye me boafo oyo oba mu pa me tere so na masore me ma me so me tere so na masore nti bibisia ye nyame ko nyame onim ne woye na wote ne woye so ate maya mobia maya mfa o de nyame nyame na ngasa boko ko kwa ma me so matem no be ta ti bebre nyame sramo nyame sramo pa ono atra se hu se de ekoso no e so kokko bisa se adre ye chairman why me bibia na hello yes sir pacho obeba odin ana o mo odin oh me chi bo me na takwa okay pacho o ka se free hin takwa anope mami mfa akwanya we so nchia takwafo yesi se de mesia heti wo takwa no enya asem keto wo takwafo nyina me chia mo pa omo mfa yedwumadi eni agro kra nya me hira omo papa aja mami ntie wa no pe from them outside or my side but me experience I'm experiencing now. Yeah, I did that from my father, no, Baba. Down in the anum, only on my young now in the Abapan teacher, me applicator, the Aquano, Oko school, one pension I had Oba. The obedient of Patria, and you go the if you at the man close the on the trip, I don't know anything. It's a trip. Minister be obeyed and a meeting. Let shop them up tomorrow. Do be different. Question in bringing I am media. A human management point shut down I did but it will be there. A pan in Miano, made in Miano. To check in Riano, but then him phone recorder. To what if I phone the boy, let me do my the almost year a brusso. But me no, I'm quite the lonely car. Me and me Gina, the chair, balance the day, at the map, bank, put the chin with your day and me and I flow, then be a woman. But if got about the same man, it's going to be some phantom. This guy about the same. Few carbon take time out open or heading. Oba. The car, I mean, the super good or by mechanics be a good or bad or 8 years. Still a water food, so run me there more. Run the kitchen, who read better above. Yes, sir. We start complaining at the man, the man, Mr. Vacancy. Everything I can be rough.
The make a point and say, many one back to the first one for 3.5 years, second born 1 year, first month. But to me, to me, first born 1 year, up and to school, I go to school to Miss Madame, Miss Madame, and for phone and mark crown. Now, I can send a crown to you and I come about the battery. The Musa and I said, J.T. Our problem. When you manage one same thing, I can do this 1 year, 2 months, and they are going to go to school. After I came, I'm a tear, one as me so cheap. We bring more business in the area, and I'm missing no man, but in the so cheap. Just my yard power, Abraham. Mr. Father, I won't be mummy and sa. I will none about who is back on the way, not the channel of Papa, who is done by mummy and sending us that knows I send a one man show. Because of a band or the other 2 machines, you know. Then you are looking at project home. That means cost of one side. The commission if you need me, ma'am, woman, the PS1 so stay now. I was on it in the best person. But upon all the can be beyond Tunguno, every year, other people, the Babbe Shabato, so far by morning at the coy, I could 3.5 years. Made by man, magic, them and magic, Akurana, and now I quite for 6 years. The last time, autumn of the cat, so the fact of the fact and Cosia, let me bomb my money. Mammy said, but me who say about when the 2 months of Pia, and for far. The little baby and find a day. And Sompa. And she meant no harm on a day. Elcoy. Papa, the automobile squad planted by a quantity we passing soup are according to me or 19 of our body name. And she made money baby, and I'm going to manage a mission and get me back a son or share money. Not telling you to get. I was here in Moya. Mema no so dia o ba ni nyina mu no enipa na ma ni pebre enkoma ye di nyina ya obi we efa ne fa esun e ma esun but onye na ntwie na ehe oba na dwen o enye ponko na ehe oba na dwen enipa ade na nipa ya tesa mame nkome mame bishop ho na mene mo me mesa mo akwa babiem ya eja but ona bibia bokọ de Yesu adom o ma na esu no o ma na esu anopai no bi ma brunua bi mo ja manaka mo before e be wura ne memo no me pese wo hye nipa bi mu nkran kakra krofo mo frɛ ya o mu su bi mu kura de omo se omapem obi kura de wantimi amfrɛ ba ye kasa sisi ya nani da so nyina asa obi se abrabɔ no enye yie kura biem mo me se nipa ne tie wa no pa ide na wo ka kyesa nipa no da nyame ase de me ka nyina ne se asase we so se o tena so na anase se ye wo ba asase we so na wa ma wani ama wo so a enimu guase anase wo se ye bebo abrabo on se ye wa abusua bi wo ho a ye nware wo ye wa abusua bi wo ho a ye ni enimu nyam wo nti se oye wa adwi se obetena se saa wa bra on hwehwe wani mu nyam ne wa wo no wa ware a obonefo de wani mu nyam bese ebetofo na de mi hu ni se enne awieye bre de mi hu asase we so mi awrade de me bai asase so de mi hu ye nyina ne se wo hu be ma se obewa no na wo fiefo odi wunya enya ade a be ma no benya nanimu adomo se efie honhom di wo so a be ma wo nya nanimu adomo da nyame anya adomo a se de na me ba bi ana me nua bi ka o se onu mom na di ni sika to ne bottom na o kana me makai me die bi abla bi me misi so na me so me die didi eminya no no gisa o ma be ma ni sika ansa na wado sada wa nya bi ama wo no eti me kan fo urade ama wo a wutie me ne se
se bema wonni enmonyam wa aware mu a na bema se odowo a emfa wo sika nto no botom eni ka emfa sika ne nto no botom sa wo di sika to bema botom a omu se wo ware na wo di wo sika ema bema so ofanya ho ade a omu eka mi wuye nka wale ade eye mienu nipa ne mienu na eti ase na omo ye den wale eye nti ase nanso nam se wo fie ye nwale wo nti no esesa wo mo na adu sika oba wo mo na esesa adu sika kwa wale bema esa se wo fie ho no ye nware okay awale ye ni fie ho eti wo hia bema no ohu wo pesa wo ye bibi ma bema no ye den edo na mommy senka sebe enye oba o ye supportive no se nye mema bi mu na wo mo ye nipa bonefo a enu na me ka se enko enye bone nanso ye bone okay de ma ye bone ne se wo pekunu wo a wo de onim se wo pekunu eti wo boa bema by akwawie bone ayede ama bema no ta de usika ma omo no om de ye onwa de a ye wo mo na o de wonu mom di ne hu kwadi mo no sa oba no do no let's say mommy say bi odi ni sika wale bema bia de o tie me no wo de ubehu ni pe beka okay mommy na say ye clear hani ya so be support bema so ne bema tia enye bone na mom say wo di sika ma no so fan kwaye ho ade de ene de enye wo wale enye wono na so no wa no wa wo wa no awale ho wo sika no na ade awale ho wo sika na ade awale ho na enye bema ne do wo okay no wo mpel na kwai ti se ne ho chire ni nti bema bia ho chire no awofom bema bia ni bia awofom wow bema bia ni sika wo de ka che so ohuru kukuo mo ba wuru ka che so onwa banche obedwa ka che so wo penko abenkwan obeya ama we mommy talking from experience oh yes de nyame ama mehu ewa abrabom se bema ni sika ni su ye different wo yo ba bia wo so wo wonsa no adwuma na wo sika wo bedi da fom wo de ka che so ohuru agyae obehoho ka che so onwale obedware na mom se awurade yini pia wo bete so do wa na ho chi ni nti na ofom no etimi kan fo awurade ama emaya ye mana wo mo ba enye waje se wo be ma no fa wo purse no yi sika wo mo odo ono eye sika na wo purse no nti no odo na mo awurade ye na dom na ne chance na wo didi mu no wonya muaso papa ne chance ni ye pa ondo obiem na no na se nyame anye wadoma obobo ni dua nyame anye wadoma ubekunu nyame anye wadoma udi utikura wankasa udi utikura be hyeduam na mekanfo awurade ama ye nyina se di obi dia ye obi afache se wo ye bema o wo ye oba o di obi dia ye obi afache na emom hunu se ufie nso enome edi unya yeah ufie nso saso obusuam edi unya efie bu aye nwale enko fie ho oba bi bekwa awale ebe mienu obekwa saba oba bi bekwa awale miensa obesa akwa aba obi baba ba ye ho ade wo de fa osika nyina wurom be ma no wonwale wonko ankosi hwe obi o ho a se oba wale a so wonwu mienu a be ma nye no ho ade obi nwu num a be ma nye no ho ade san se fie ho de o ho no no se wa anyem a be ma no ma emma fie ma wale na se mommy wo mo efra esun bi no ye obi mo ha utresi a enkanya be ma na fort se wa be fa no wagya wo fie fo no me wow efie no me so ka ho na ka be ma no do pa na so science so aso wo fie nti ena ma be ma no wo ye wo sa wow na so sa wutimi wura nyame mu bom pa ye de ho to nyame so yi a awurade be ma be ma no ekwan bi na sa nyame ma no do bi obe ma na do na dru ba bi a ye nuanom a wo sa obi be wale a oja no nyina ma abusua no obi kwa atale a wo de be hye no ise ni nua susu hwe asa no no mom de ahye na wo de ma na ahye no wale na be kosen obi kura wa ebe wale na nka wasak woni ni kunu no nko a na toto omo ho no ma no yeso ofre namfo ani nua ani abusua no bi e ma ne ne kodidwa wo de akosi ni nua dem
awale ne nkosi hwe ma wasa de akosi ni nua dem akosi ni nua dem obi di kosi ne maame dem obi di kosi ni wofa bi dem emfa mo amra wo ahwe obekọ asa aba waji enti ka awale de wo kọ a woso otimi kura ho exercise wan kura ho a hwe ade a wasase wesu a edi ni panya baako eya awale ade wo wiase edi ni panya eya awale me kai se brebi awurade ye madom a menya kunu na wo me komi kunu na me kra bi a me nua bi a se bi a me komi kunu akọji ska da no kwa na menya bi ada me nkra no kwa menya bi se emuda ho pa ada me nkra no eno de okwa menya bi na da me kra no menya bi enti obi a o su bia no nkomodie bia wo nua bi su die e ma be ma no so enimonyama wo be ma nanim no so sai wow obi o so so obi agi wukuna eye wankasa wo so wo ne yeye bi na ama be ma no so ya wo saa yeah ebi o be bi o papa he ya na me kan wa sorry say woni ma jare obi jale wan oba besia wo ba besia jale wan obi so ti nwi a obeye obaba gudi so no boso me nan wo sane da eti adibo so wo so wo ye wo fie ho a be ma no so mpe ene ye bi wo ho no mo ni suba bi wo ho a ahosiesie wo ho yi eboa ma be ma do so what you say eboa ma be ma edo ba ejare ya kro bi nim se de si dware ya hem etwitwi ya hem mu yie so what you say matiasie pa yie na be ma no ntra afro no mu sa nkosi da bai nyame anya wado ma obegya wo yeah woni yeye esu prawo wo dressing esu prawo obitimi transi no aduane di na ne nsa da so si chance ni so oba uhuru matisa no ma ni nyina kosi bebe na no so boyi eti sa be ma no so hunu sa ono so be ka se ne ho chire ni nti na wa ba be fa sa chance ni wo eti so ohwe na emoa no a e wase ope baabi a ebeboa no no ye de okwohye enye ni mistake wow eti du baabi a ye nso ya ma no omo so nsesa no omo mpabre no omo pa honidie mesi obi ma akwa awade beshiti odekọ ye tupe obi de ye wan e ka wale a ukwa wale a obeshiti nkwa no na nkekọ bese 6 ana 10 ba obi beshiti misa paso sa ba ebo so me na otwemie no onyinsi ye etiduru baabi a eduru baabi a nye ni nyina na ye mema no fort enye ni nyina na ye mema no na ebu mukwase ya na mo ye wono nwo ye no papa na wo dress yeah ba wo wale no wie ye no ana wonyim wie ye no hwe obitimi ma ne kura basi dem na on fire na brantie no wo hwe wo ne ye ne wusu ne oban no a emoa no sa kura ba no me ma me ohini ni friend bota aburu emoa no obitimi de ne mpaso eye wodrop obi akonwa si wo mo dem eso de akonwa no aye papa chese otie ema ne bi nsam ne kwasiabu enye ni nyina na ye mema no enye ni nyina bi wa akwadworo eka ho okay ebu wa nanum kasa kora wo kasa kire ni kuro no so nyede ni suban ne ye afekubo enamfo etimi ma wa ware yego afekubo ema wo kunu aba ta ma wase odidi na wo no wadanfo twoma no so hwe ta ma wase odidi wosemete abonte to to nkosi ayache na na sanyame ya na adno konyu obi a obetuma aweka mu na siesie ne kama ede na waso ye na ye wo ai totofo obi wo ho a eye onipa na aye wonsa wode ese adwama no wotomu a wotomu tu wonfrida eti so ofo oba obabo an kra wonhunu ofo oba so obeso no mu yi a wonhu to on dey say Martin one for on dey man wa eno man so na behwe wo mo sa mema no we oba behwe be ma no sa to ofri ha no won so sika na sa wo so odwane ko oba foforo ko pesa oba no so sika sa oba no so sika no so sa o mo nyina so no wo ba wo no ba wo miensa ne nan to wa mo ani ama ho so na wa hwe ye na wo du sika no mema tutu o mboto mu a o mbedwane agyawo timi kanfo amanyame ma
Any man no so a man no so pumukwasiano. Musodru baby a fear no me. Esu di me mani bi susunya. Eti yama ye ninya den. Enna ho. Right. Anya hwe yi. Right. Eti bia na pese ohu me number no na pese ofra me a. 0246 15 9799 0246 15 9799 me wo esra so feyase Lake Road wo dia wo furu kagetia uduru kagetia wo so ope esra so feyase ka omo pai uduru Roman Hill esra so feyase omo pai ebia na wo furu bekwai na eba uduru bekwai so a esra so feyase wo tra putu aja wo ba feyase fifi ho no a Jesbro filling station ho wo dia so wonsi wo ho na sa wo siwa wo dia pagya wani hwe sandboard kese mo ma me said them tie ya da sandboard no so kama me sheche wo dia so ba na wo heche eno ana me dia me she mommy enne na obi hwew onim Lady Bishop Joyce Atta onu kura onim die nyame fa so ye wo ba bi gede nyame minim die nyame de wo ye enne na obi ate nka mommy adien na se obi hwew sisi a nyame betimi afa so e de aboa nipa wa hu se wapem wa abrabom adie pa nyame na meso a oye metimi aka se abrabom adie bia ha nipa me dia na akwa ti se de nyame dodo me akwa ti se wo hyento mago atade ana atade atete nyame be fam so aworo se bia wo pa kwantu aware ajuma sika yale what you say na no menya adanse bi se obi hweye e ba ho no mu em se juada no e ma fiada wa bedi adanse odi adanse mommy bo mi nkyeremu kakra na adanse no wo mu ye mienu o ma adanse ne se ba ko se na ne nan na onim de ye ne nan no no timi na nte wadadem e na awurade ya adomotie ye no o wo ase e na obae. Wow. To obaye no de meka se onya ne se onkote nete asore dan no enetie ya enetie ho na asore dan no no de nyame de adom me no me benkum sei na ehye wo ho okay ho ye nhyira manim sei eye nete wadwuma sei a wo sabi me fa sei so what you say eye ayale sanete okay machi so on de me chete bia wo de eye to waso akwate na tie ni bin wase me de me gidie na me ma sam nyina ne se awurade de form na tie ene ba onipa enti kwate na tie ni bin na fa kwasra so wase wode gidie ko ye na wode sra so wode bi gu nsuo mu nom ye se ne na na fa ahwe o se fa ahwe ayera wow hunu biem ene wo di adanse e kire nyame ma ena ya ma me ba akon so se wachini a fa de kwa de na de adress o so no maduro na ho no ase na koma eba na wajojo da fom kojo to eti wotie ye no ena obae no ena me ka che ne se ensuo ya ye ewa hei on sabi no na no kwa no ya asoro no no che se me na mde nsuo no ema no ye Friday eti wonu mu nsuo no a owie ye no nko kofi okay ena kwam na nyame ani bi ka che se saba sire ko ma ba wa no wo no office ho that's right na won sa kire wade bi na koye to wase won wo sa bae eti wo bae no ena mka che se enye nyame a eka obewu akabri tie bi amwo wu na su yesu nti unwu da obetena se ahwe wo ma amen to ha no se awurade ya adom me wo akwankire ena ma no enu ka no oniska temi se won fanko okoye ye na odware wie ahomache se akoma no wasi bibi ye ni yi eno anu no ebotu no asare tan se mo amo ha me afa de mo mra afa de mo mra na de me na me ti ha me kem eti wa no di adanse e che ne na fufu yes ti Friday wo ba no odi nipa 9 ene bai wow eti ho ma mi hu se nyankopon wa ya ade na me me ka nyina ne se mentira ha emedwa manum mentira ha me kasa bebre nyame wo ho nyame nyame nam na difo biso
yen century. Amen. 19 years ni. Yeah. Me hu obi a waba Nazareth Salvation Prayer Ministry. Wodi awo ba ya wanwo. Wodi awale samba ya wonwale ye. Wodi adwuma samba ya wonyaye. Wodi akwantuo ba ya wonyaye. Wodi stroke say kra me wo stroke ni bi. Ewo asore ho. Wo hwe no. Na ne nsa no otimi mpagya. Mpagya. Ene opagya me so mpagya konwa. Otimi pagya. Wow. Otimi ko etu America Tuesday nkwa da na enwanwa. Otu America. Na me kan for Awurade amanyame ma se. Empa ba na ye wonyame bia. Osesa ne oma. Se wa wale na egu. Be ma ne se de ma yi bi kan. Hey, wo betene asaba. Ho na ye me de no. Wo betene asaba. Na jire be se achim ama na asaba because obu o wa eye ni fiefo na eye no. Won de wo hu oba bia na dwene kono so. E kono so. Hey, Awurade be ma na do wa ma wankasa obobo nsama ma. Mommy, nyame adoma na watwi mu no activities be na e wo ho. Na watwi we. Friday eye watch night. Okay. 2 weeks bia me watch night. Anapa Monday eye council e Eye edachina. E china eye council. Anapa no nkono na boil 4 na mapon. Mr. Metanase 9. 4 na mapon. Kwasi ebenada eye mpaibo. Efiada eye mpaibo kasiye. Ti sa wote menka me number ne ye 0246 159799. Enye wadwe se wo fra me amemfa mefa. Na momade a me sere wo ne se enye akwankyere wo fon no so. Bo modia se wo de ba bia wo bia Afrika ebeduru kajetia. Ana se wo de woduru kajetia wo so pesere so feyi ase. Ana se woduru bekwaya wo so pesere so feyi ase. Ana se wo ko Roman Hela wo so pesere so feyi ase. Mesra wo te menka bomode sa obeba enye akwankyere no wo fon so tutu anama wo de woni ka prekra na Awurade yo adu de ode ba Afrika aban bra na wodi ka bewura ho a Awurade na madom so wo ha bia wo na mu bia Awurade be fa me so age wo amane bia wo na mu bia se de ya papa e kan no me de minnim ade anyame fa me so Efa so nye. Enye ye Yeah. se bia ade na che obi se me batu kwai mentene nka hell Awurade ba mu atenenka Amen. obi se minya kunu Awurade ba mu anya kunu obi se na no se obi free se de ye ka SDA me da Friday ni me ya asore na Awurade bi emani na me hu no o free o te Sompa ene no bae Yeah. ho na Awurade bi emani na se me hu se o kwa SDA o se mama so ya na se SDA ansone no o kompa bo bi ayempene. But the American for Radiama Christopher say, Yam fast or inquiry. A soft one, ye member, any yamema. Yama quine. Now, obi so baby nanny key no any wa man quine, non copeki. Now, rather French should have been your day. A man, a buyer nanny gia maffy, no one on your no, or so a pay couldn't be a win yabi. That's already eba fam so amanenye. Awurade be boa no. Eti de me kanya asa Blanaza Salvation Prayer Ministry. That's right. Now bedru ho a Awurade be fam so ajo. Fam number ne biom 0246 159799. Awurade nhyira wo. No one ka ho. Amen. Amen. Abusua Lady Bishop ena otene kan besrawo. Mama de obobo number na ya na obo ne ntem. Mama nto bo ase bobo number ne ma wona ehwe etie radio no. Aha, but 0246 159799. 0246 159799. And I say 0540 196633. 0540 196633. Me pacho nyame yadoma edachna mama etna se aye counseling or tie nyamema asem ewo feyiase atonsu feyiase Jasbro filling station no ehwa pe en na mama etnase misro koma ma hye de hawo no nyame nam no so ebeboa abuse kone ya be kone akwakodin ko the secret of life so enche doctor said do betnase na ye the secret of life no abrew enti
enko ba bia to boss na twaye sesia doctor said do e ofia doctor say nene ene jini be ka shiro say no program no say power pack na bedwafo so ha na wo fa wa ha yaba bedi enkomo nso na ene fi ha be huru papa right me ba sisia na yadi yenkomo kakra na because who di ko ketrada David. right so doc ene hefa na ode hefa Ene ye hwe betini. abetini ye Abetini. ebacho indomie babies no wo no abetini wo ni ma de kro me so mo fa betini to tv no so ma me na ye wo krofo bu ho ni ma de kro ai hwe abetini obi tibi ko furu bi wa be hwe fom we de oti ho no se sa betini no kro ni ma de kro so me kai we be mu abedua na nkasa na esi ona fato so eno ne abetene no ho na wa chire ho no doc yeni nkomo Yo, me chechi ahwefo ne atiefo enyina. And ye di hu nkomo no efa abe. Na abe no enya ye tintini a. okay Tintin ti se kube no a. Na ye fe na abetene na bacho mo project de aye tintin ma hwefo no matiefo nhwe nti we ne betene no betene na ye ka ho asem betene no na emu isade a abe na na aye tintin se dia abetene na abetene no abe no a bet enya ye se ya ni dwumadie ni sonko wow enya ye tintin se ya ni dwumadie sonko na we se no na ewuram pa na etai ewo ewuram ba bi ubehuru evi kura kwayem kura no abetene ewo eho no abene to ho na se fifia na nyinia ye tintin kwa na se yanto ana se yamu a ekwa ekosoro eyese na ebetumi anyini pa abrobe 100 years na edaso esi eho no mframa fa wetim eno a emu nhwe gise no a ewu ana se obi hyeda ye se wo kunu ai na enya ye tintini sei no a tumi ewum aye tintin sei no tumi wom ewum kese pa wow na ebe tintini sei no so no emoa bi etimi koso owo etimi fro ekoda so ti se kube nso so wo ewo so pa nti omo amunim kube etie no omo kan se okosoro etoda na owo ewo ho no owo no be banchire ho saa akọ saa na betre na okoti kube na wo so dia wo fa asebo wow ana enuma nso so no ekọ abetene yi nso eso anye saa aboa bi antimi
enko apart from wo ne enoma aboa bi antimi enko abetene eso wow na abetene dua no na se ne soro no esoro no eye tintin se ya ebo te se abeno an and say no ebo na ebo nso so a eye kese te se agrika abeno wow soso pa unu a eye kese nti ebi mu hyeda ekonu abetene no abeno omofo a omo wakwaye omfa so efono no omo akonu na se unu a na yi na aduane ye de ye nkwaye no eye niema ewo nipa brabo mu kese pa abetene no na yi ne ngo no anase maka se ne nkwaye no wo de aye nkwaye no nti obetumi wode ye nkwaye se ya abenkwaye ne mokodam sa no awurade eye se bia opese abusua no wabusua wodo kroye ebamu a abetene no munu a momfa nye nkwaye nanka abusua entire family ni nyina muni bi kroye wo abusua nu wow ye wo ahaba bi a wode ka ho nso so eye a abusua nu ahokyere de ahokyere mo afiri ase doc Mr. Habande fashion fridge mame mate me ba cho so pese momfa doc number na to TV do so mame aha me so o squeeze back bi kra o momfa to so mame o pese ubedi nkwan bi na wabusua di ya Mr. doc number na o TV do so no 0276 070704 pusuna homa no anasa 0557 285077 Fred Doc says, "Sia, as a doc, maybe I should honor we the secret of life, and ye do uncommon. Nema in town, ye be any. Maybe I so jitumo, so you tumo, a yejuma, a nature nema, ye no ne boy in two pa. Coco ye be nam wow. Doc, now one say a veteran, say who were chiria, who yeah, one say in your were chiria, one said who a diacra, eh, but a veteran kwa de who were chichi said ye tibia no huno. And he said, who you sue, send them quiet, and I say, na habaino. You never ye dear. What bravo say, wish hini crana, ye betty one can. My God, Wish hini crana. That's a open so. O hiti ya ose ukodi abenkwan bi o. Abenkwan bi. Yeah, betre ne nkwan no. Nkwan. Ana se na yi no. Na yi ne bre no. Ne papa no ne bre no. Yeah. Aha, no so no ye didware, ye de me fi fra didware a. Se de wa kire ye hu won. Hu edua no. Saa so na won so which be to krom kra na ase a. Na wo ton wa de a ye beti won ka. Doc, aha ne hia me pa. Enti se CS obi to ade ayento. Wo bobra ne nyeye na opese enema kosoma no a oba obetimi akeka niema bo saa abetene mu no e dia amana ko dware ama niema ko yi ama no sa pepe na di medwumadi sa pepe na di medwumadi wow se abetene no minya de fra ara se me de be sam na anase enkum okay krada no di gina o krada bia wo na habai ana ye wo enua bi wo ha sa abetene no de enfa ho ne okrada me de fra okrada habae no ede ya wona se udwa ye basa ebe sore enti se so me pa cho se mu di dwane ne dwane nkoso a mo Fred Doc sisia na ne yie mu pa ne se ko ebu akwasa paase besia se junction ho no aha abusua mimi de kronti a Dr. Setedu ma bono SDA D4 me na me Church of Christ for D4 SDA busuro ono so re D4 hono eti mesremo aropai SDA4 we de mo D4 na te yo aha mama charismatic for no ne Pentecostals no benefit wo Dr. Hododo mesremo mun ko doka hweye na niema nyame de adom na na odin we know a mysteries a nature niema a nature me ade ya bosom niema wo ye de me nko aha bosom de na ba bi adu de bosom ye de ye nature ne de yes wo ye de mewrem ese nyame na aye ne sa na e bia nim na wonim enti de wonim e ka e ma wa adwene mu enye wona enti Doc me pese e be kwachiri pi
sɛ obi tie na brabɔ ne nkɔ yie ne wɔba wo n'ase a wobɛtumi de abɛtene yɛ aboa no paa kɛse na mepaakyɛ o ɛnka ɔmode ne nsɛm fufuo no to so a patwɔ momfa nsɛm fufuo no nto so wae abɛtene nsɛm fufuo abɛtene nsɛm fufuo no nneɛma a ɛyɛ no dɔk bɔwura wɔm de bɛto so na sɛ abɛtene ne nsɛm fufuo no yɛ nneɛma kɛseɛ papapapapapa dɔk na nɔpɛ deɛ ahwɛ abɛma nkurɔfoɔ akɔkotwa bio sɛ ɛnyɛ abɛ ordinary abɛ no abɛtene no abɛtene no deɛ no ɛne nsɛm fufuo okay nti nyɛ sɛ bi a meka asare nti wokɔpɛ nsɛm fufuo ano dɔk yɛnkɔ abɛtene nsɛm fufuo no wawo ba ɔn sɛ kane tete no yɛwo ba na yɛto ne din a yɛma no nsuo ne nsansa abɛtene nsɛm fufuo wowɔ ba a na sɛ wotu ne din no fa kakra sɔ n'anum na ɔntafere na brabɔ ɛnhia ne da nokoredie nso so ɔbɛka nokorɛ saa kɔpem sɛ ɔbɛwu wow wode nsɛm fufuo no sɔ n'anum ɔtafereyɛ no a no ɛno a no wonya ne ntunkum no a deɛ asosɔ foforɔ no a dɛdɛɛdɛ no ɛno a no napra dɔk na deɛ waka yɛkora se kasa pa ntunkum mete kasa wei bi akyɛ na brabɔ ɛno ɛnhia no da wow na otu kwae a ɔnkɔwu akwantum ɔbɛba fie sɛ yɛhwehwɛ no ayɛ ehunu a ɛnam sɛ bɛtene no ayɛ ne nipadua mu no nti obi bɛhunu sɛ o makɔhu ba no makɔhu nua no ɛwɔ asimasi wow ɛwɔ ebi a kuro wei so anaa ɔman wei sei so nti abɛtene no nsɛm fufuo no yɛwɔ haba bi a yɛde fra na sɛ wodi dware a ɛboa wo papapa wow nti abɛtene no deɛ ɛne n'adwe no ne madwowa no ne nyinaa nso so wɔ nneɛma a ɛyɛ ɛboa nipa nti abɛtene no nso so no ɛyɛ sisiyare aduro ei ne nhini no abɛtene mframa fa koraa esi hɔ emu da ɛne yɛde duro ma deɛ ne osisi mu deɛ ɛbɛyɛ den paa ɛnka wo nna fam sɛ ɔkafe ne mate ase the reason why a kinkɔm no ɛyɛ adwuma saa no eti stroke nyinaa bɛtene no yɛde nneɛma bi ka ho a ɔde yɛ a ɔda hɔ koraa ɔbɛsɔre wow ɛsɛ abɛtene emu nhwe ɛna ɔyare no ade hɔ ato fam enti ayiko herbal center yɛaso yɛyɛ abrabɔ mu nneɛma a ɛha wo ɔbaa yɛbɛkyerɛ wo deɛ ɛwɔ sɛ yɛde ma wo ma wode kɔdware ɛma ɔhaw bi a atena wo soro no ɛfiri hɔ no yɛde bɛma wo saa nso so na krada nkuu ɛne krada samna no so no ɛkɔ so ɛdi dwuma paa yie na ɛyɛ ɛda brada no sister mi nua baabi ɛbaa me hɔ no okay na ɔbaa yɛ ɔsɛ doctor o big bottles no matɔ maako 4 ei na me ba soa me na mo ɛyɛ Sompa for us yɛ soa me no di bijan matɔ maako 4 na doctor ɛyɛ adwuma ana sɛ minim lady bi a wafrɛ me wɔsɛ menka no korɛ na ɔsɛ deɛ ɔbɛka sɛ ɛnyɛ adwuma biara no frɛ me na me ne maame ne nipa no nkasa doc ɔn sɛ mimi deɛ menim sɛdeɛ yɛsi yusu nku yi yɛwɔ kwan yɛfa sɛ ɛwɔ sɛ wofa so yusu nku no mepatwɛw sɛ woanyusu no saa ɛnyɛ adwuma na dɔk no no wode bɛto mframa mu anaa gye sɛ nipa no bɛtɔ no ɔfrɛ wo ɛno deɛ nipa no bɛtɔ a bɛde obi wɔ hɔ a ɔkɔtɔ a ɔmfrɛ na ɔwɔ yusu wanhwɛ a wobɛka sɛ ɛnyɛ adwuma ɛna ɛnyɛ ne bebree no a wobɛtetea afɔre ho no na ɛbɛma no aba obi ɛwɔ kuro bi so pɛ sɛ mɛbɔ kuro din ɔsɛ 2 weeks na sanam sɛ daabi ɛnyɛ mɔta adufuro pɛ sra ne sɛdeɛ yi wo sra nku no a enti wei na wa yusu ne ntɛm koraa bɛyɛ 1 month ɛno koraa no na wa yusu ne kɛse ɛnyɛ sɛ bi a wote fa kwa so na ɛbɛma no aba ntɛm enti saa big bottles yi deɛ ɛyɛ adwuma MCR Mr. Mun checking why ni mame kakra why mun check squeeze back ni mame kakra yanko enti big bottles we deɛ obi a ɔbaa bi a ɛwɔ sɛ na wonim amonwa sɛ wewu sesei Ghanafoɔ no a ɛwɔ amanɔne no ɛtɔ mom ɛsene yɛne a yɛwɔ Ghana no Ghanafoɔ maa no ɛwɔ amanɔne no ɛtɔ obi wɔ ha wɔgye 10 no ahyɛseɛ no mini woman bi wɔ France ɔtɔ baako pɛ na oyusu yɛ no ɔsɛ doctor ma yusu ewiase afa na nyinaa big bottles no ɛnyɛ deɛ wɔ America deɛ wɔ Asia ɛhehene ɛnyɛ adwuma bi wo deɛ yusu yɛ no ma hu improvement ɛhɔ ana ɔsɛn di miska na 10 ɛna ɔtɔ yɛ
also the try aman kofo. Wow. But will be what Hobaka say I me my used to be a bet what Tom Quan framing, Namitre Hawa, we used to know. And Fratom in India, we drew as your asa. And say, be neat, I see. I was just saying, Cassabebre. Doc, oh, a dura a boa mema. Any. A young member, a demon as a mom. A dear or more as a man, anything that me a you could. Obia or warrior, Nancy, the Bema Sam, any soften or band to soften and not soften and say, man, Doctor B. Satan number as Coraman Pond. And now, or banning the Beman in our bam, or no in our tripen, or more ban or drew no big round one of say, Doctor, a you could, and the fat at the toe, Doc. Yeah, when the man might the answer, obey my isa. Now the way so extra. Oh, no way. Now the way is right. Say kutu, say bam. Doc, and I dear him. Infection. What for that? We say, and there was a use. That's right. We use actually 1 week. No, say echo. Echo, oh, dear, twas. We are here a beam Emma. And you can't have any be a way you are be a minimum at Yaresa. Intimate better and yet and David, not dog said you want oh yeah, man, check. Yes, we are so no bad. Yarabia, how be a say stroke, diabetes, pressure, and in Casemu Yare, Casemu Yare. Yeah. Yeah, Chichiri will be 1 week or by and no or no as I say, and Antica, all bounces on no or Mabona a boom. Enti entraho enkase wanu medru womenum ayiko die okay enti for ni kire abuakwa sepase besiase kwa no so kwa ane yewo ofro ka wo sofura obenya ka keti obenya ka se udru sepase aka kire ne se onsi obesiase junction usi ye na ubetimi anante a 95 besiase kwa so utwa nsuo ni tras orida na oba ayiko herbal center ya so ye that's right ubetimi nante so a taxi esisi ho ofo ya aka kire driver ni se onsi wa yiko heba anya sa wode ubetwam ekwan no enwa yiduma da biarada abusua numbers are opusu no 0276 070704 0276 070704 and I say 0557 285077 Dr. Setadu and our telling can order the secret of life and a brew. Secret of Life powered by Ayiko Herbal Center. Dr. Nia or the date of birth and Kwana Saya de Ghana as if for D4. I don't know. Over Yembon Ran Yamam Kakran Comodia Cosone. I'm say, the wedding Yamiasi, and Yama a Cosuno, a Adumarakwa. Na. Before say me can be kakra no yetie enkrofo suggestions bebre na ebi o ho a o kasaya na ni wura fi ne ho kakra ni suggestion enye hwe o frɛ guy bi na de na all kano awuze na mi hu se wo hawa ye kase biwa no ka wo hawa wa hwe wura be fi ho. You say the yaw no tieno. Etieno. E ma wure fiu ho. Ade wa kwa mbese me kan say. SG4 ye won paibo. Mini aba na asem o kan no. Nye se ye nim paibo. Ye won paibo. Ukuada. Na onim. Di obi atie won pe. Odifo obi ansu ni ho a ye gini di oni krom. Onwa eni nam gidie ene sese wo Kristo ni unya ofa yemowura said the enkrofo esu yes we no me pese me de fa ho kakra because on say yebre no ense da nya isi yeah enkrofo su papa me su na onsu no ko fi wo pese nka mai mate wase to the next time no ye be hu se de ebe no esu ye nsu kwa nipa mfon kwa
They be a tiger. What in a near to Bema so say, one in a cobo bra. Yeah. What did you see, Caddy? Share will be biara. Why o yonko sano? No dear. And yet you are bow. Of a free bear 2 is here queer. Never say, and my said Jaria. One more palm to us or a good man. Me say, who almost ano. Maybe the office here on me kai. You also am no. So open nipa ni hu pa. We Nyankopon. We o kronkron. We Yesu. Me se bronsam kura hu nye hu se ma. Edu saa de na so a. Ofa. So ba so be kazi wa. Oyira kosu akwadu hwe. O tie semble o pam niema. Nkrofo be je on niema. Akosi akoso na hwe. Wo so yi Nyankopon fro yi kokrofro. Eyi Yesu fro wa. Ho na ne hu. Me se ma bi. Of another na horo de o kanu asa o se won no de en ba ye o. Enti wo kasa hwe ye. Won na de en kro no de en ba. Of a ma studio how. Me se semble masi aba me offer sensitive. Me se ma be ma me se memo aba sise nyinara e fa ye ma. Yanko busa wo mo. Na ofa na sabusumu ni asempa. Mema no wo ho. Ye de no. Ya ni entimi nka na sensam ha mo ensam ha hwe emema no kura fra ya no mo phone oh so ontimi nkasa because onim se okana semu a obi beti se na jack is up okwan se amani onu nso na amuni ede ne de ani blocking heart no ana two oba etonwade a he oba oso ade a wo ton ne be ma the same thing a wo ton when e beti ne nka face oba enti eba saa na oyizi niam bi fudi mu okwa na waka kakra oduru na waka kakra na so te won de ba ko a o use eboa won na ye nso ye de ye fele wo fa so wo de wo ye broken heart expert o me ba cho wo ba ne be ma emu de na broken heart chine timi no pa be ma o be ma e ma do de unim me say ye me ma so but benchie me so me here studio man no yes ani ade nyina o akoma na o gigigigi no e wo haya de mbese me kira o se oba de blocking hard china o enche na atiafa so na ye de wo experience kakra okay ye wo ahotoso kakra nti mame nkosisi wo be sima mienu mra me basia sis me samu akwa ba biem ye ja wanyene enkomo na ekoso no taw fa otin kakra mra na yen koda fe na aso yen mra minister me ba cho nsem no metie bebre na ade ba kwa meka ne se se bema ka kire o se opel bema ka kire o se one wo ebetena anase one wo bebobla na onya nwale wa minister ensisa onuoma nkonkotena ne so se wo sisa onuoma e de kokotena bema ne so a onim se wawale wawie bema bia ka se opewa maame ene papa ensisa onuoma nkonkotena ne so na awale na eno anu no na se mema no so ofro no wa made ene won ware wo eno chese ompel bema bia opel bia no da wo beye obebo modin so obepesika ba be ya wo ho ade de wakwa ne fie usisa onuoma kokotena ne so a eye ne sesa be wu ni abusua uni obia mesrai ena de to so biem ye mema na aba no mepa omo chew me ensem ni bi ba be ma na ye mi sei maame ene papa de me ka chew ne se enye nnuoma nyina na wo besoso so se wo ka se koyigu ena wo ya bomodin se obehwe wo ba na waja ne life ama no na sis wo momodin so hwe ne bay esikare bi di ho minimo minim she me ma de bia me kasa me ma me ne me papa ja ye no ho me ma me baboso de hyeye enti ade bia baboso na fa nya ententai wo wablabom she wo de me ma na ti wo bebo mu dua be kunu ne so no wo be wie ne na wo ankasa ye wo yawo wo ba papa wa boni dua na wa kunu ebe ye wo ya wo ba no be bisa ho question me pa acho me slow na me pa acho se wo bon den se wo be ye den wo be show ho su yie na ma mema no nye den
embu kwasia na nso mu mema ne yeden kwasia medase right abusia da bia me tuni pafo me de makasem be achira me da bia meka and I'm talking from experience usua na wo ba ye woni bi ho a wan hwe a obebu ani aguso but sisi ya nyini de there are certain mistakes bi ani si ye I'm talking from experience me say wuhia wo ba na wo pɛ no a ka chen se ma me pɛ wo pɛ me no twempana menhwɛ pa wo pɛ no anya ne ho kwan ka chen se me wow ɛno no ɛyɛ promise wo sɛ wo promise no a ɛyɛ contract na ne nakɔ ebacho sɛ wo breach contract no a de obɛyɛ obi ɛbɛyɛ adwuma but oni share no so ne twempana ɛna no no wɔpɛ wade na amam de no de wo ka no korɛkyerɛ no yɛn ka no korɛkyerɛ nipa aha enti mesrɛ pii bebre ɛna mesrɛ mɛma no bi ma yɛnye gima no how madwen sɛ ɔba ne bɛma nya asɛm a ma asɛm ya na ɛmmɔbɔ in terms of relationship ɛma age timi kache wɔ mo ɔbɛtena wo ho a 7 years wo hwɛ sisi a me ne wo kasɛ gay bi a wo ne te wo bra wo hwɛ me gay bi a wo ne te na wo ne kɔba no wonim sɛ wo nware no but who wasting the time adan jan man ko e man de aware sem mu no ya no mo sɛ da entimi undecided because nyo ba na wakwa be ma ho ade ba be ma bio no nam bia no so do be wura wade ma woni tirim won fa nkon so a e woni tirim enti ye besere e ma na ye mobo na ma no susu bi susu ya mo hwe musuban yi because bi mu ho a be ma no e bi ni nsem na wo tete no wo sa twempra won achi nyina na wo hu but woni bi a wo na wodidi ma no bi di nti no na wabu na ni aguso na ohwe sa pepepepepe enti abusua yesre ene no pe mbeka kire wo se de ha obia no jaima nenka mesre wada edua no waburu bia eye ene me sister abesra mu fie ha ma me koma no akwaba sis me mo akwaba me Joseph IB na no pe de nya sam control nice one but you definitely also yet to say ya me adom definitely so ye boko right Mr. Omo first squeeze back into some men na ye be din komo tell man for aso mo hu wache omo te won ka che na yenim se oba akwa dwaye na okwa kodware a na che se wo ye niema yie anopai enkomo ben na wo edema mahwefo ene matiefo yo me da se me chia etiefo nyina ne ahwefo nyina ai say ya kwantifo idie wo ba yibiti na echi kakra that's right any ade but Daphne's herbal tea die eti aseda bia e wo ho ai anope enkomo ayede ba ye nyina nkasa ya pomuden ehun nkomo wona wo yare wo mani da so asa wo yare mu mako ache aboka kese na so solution e ma no Daphne's herbal tea e de enkomo de e ba ne nice one e de abetwitwa age wo mu nice one free wo mu ha mu me pacho e bi enne and obi ete wonka because TV ne radio de e den a ye onipa foforo a o hwe ye won krofo bi a ye de Daphne tools yom so ye dro no da aba no aha se obi hwe wo ne ya na se obi tie wo ne ya ado Daphne la ye di ho nkomo yi a ebi kura me wo studio ha yi kura bo no me pacho e de adwuma na ye ya de ben na esa enipa ben na wo se onom Daphne sabati ne kwan be so krampo na wo se onom Daphne sabati ya ye di ho nkomo yi Daphne sabati yen yankasa yen hahamenu enua ene a friend is saying enua hini en hahan enua ho chese ne omo bebre ne akeka bom ne de nya Daphne sabati etimi sa yare bia mintimi hu yare bia ode beba ya sie ya metimi aka che oh mi ni yare we de Daphne's herbal tea entimi nsa esa yare bia cancer hodo tumors ahodo na say ya nyame adom be 2-3 weeks if I'm not mistaken yeah nya broni baby doctors declare no say wonku it was Spain Daphne's herbal tea tumor e da ne yam
and me no ka se ne ho ye nyame adoma na wo che se ne omo be frɛ okay studio ha ya no mo dia dance ye na se broni ne be frɛ me say ene me ko prepare me bro ai we Spanish it is so kosia Spanish but then Ghana ni bia oda Ghana fo ano e wo Spain Mr Henry okay and na te ye drinka no contact me say na situation it am so broni ne nsa ka broni nko ade a obey okay nyame animu ni doctors ne ka chenso onko fie no onko omo ntimi nhwe ni biem but ene me no ka say wa che say what si ni tumor na shrink ne ho aye de almost send me pictures bebre wow o dia dance here enti na me de bia me tenase me ka say en ka say oh me de me cancer na ekwa abrochi me de me tumor na ekwa abrochi tafo he ya young girl bia ono nso wenya brain tumor affecting any yeah ama sebi na kana adwen kra ya basa almost wo ho almost be dia dance here but yo na nu ya o oka brain tumor na me na bi hwe woro ni ma de kro eno no twi kasam no twi no kra me kan say I say na dwini mu kokram atwa adwini mu atwa adwini mu na asa affect wani na doctors si bia ubewu anaye operative we say train so de emie so basa no correct enti no ono so te yenka na that time no friend no na adro na sa na enioma I free Switzerland eba medri enti na aye problem but e bedru ya na friend no and omoji 2 packs me ne okasa kra na start school wa ye normal ni bibia ye okay nipa na yesi tafu heya wow ono so ho ye enti no 3 miles tafu 3 miles wow e ho no wo enti Daphne say about ye magical thing personally me ankasa mintimi hu to me a onyankopon ahye dade ahye adro yi mu because me nim trouble a wo face pa untimi unya adro ya wo untimi nto and I make an I was say you started to try o mo wu hye so mbe sorry because I no kwa na e fa bi try ene me pamto say wo efunu fresh bi wa ye fan so ni mo me mfanye test case dey so ni hwini mu hye so mbe sorry wow because it's magical ya rie bi enti me kasa na me pese me bobbo blood pressures name diabetes no sanity but I no so nche say edro ne nsa entimi nsa entimi sa your friends a life threatening disease ya uko yeah and I say be just a surgery bi na ebetimi ama wa ye okay kakra eno kra nsa wo yare na wo benu madro we any 1 month and no be friend me and so from America ne buy or are Liberian or friend me say madam Matisse Wadroni ye very good. Esa cancer. Ono so nya stage 3 breast cancer. As I say, well, that's why me nim say bedu na oche se no. Na wodi dance here. Enti yare bia ni asasi we say so a. That finance about it means that. Ye metna ha me de bebre, me kasa bebre ye nwa ye num. Oh, sir, for about 2 years ni. Yes. And I did Daphne Hong Kong. Oh. And when I did a dream no, I can say 99.999%. Yes. A di Daphne ho dance. Say a year juma. Ya dear bidia me throw challenge man say we nom Daphne for 7 days. Now we osa. Na nkoya wo de bra Sompa ha. Sika krona wo de toy no. Bra me ma tumbutum dis kana ma. Me throw sa challenge we. Obi antimi amagine sika. Na abusia ena asem de bia bafia ha doc bae no doc tia na chi kakra nem se course bia kono so enom ne ade di doc bae wa ba wi sansem bia gumasum se opeso ye promo na ode discount eto Daphne no so emma wona agi Daphne na tum ti me pacho wa wo hwe me se sie no doc say or running promotion bi a break akra ye wo ya nim me srew tie nkomo ya me ni udi ye pa na ne promo na all run no doc ho aye me wanwa because me hu bi da say enipa be running promo na promo na all run me hu ye nka bi ye 10% discount e bi ye 5% discount we die abusua wona ato Daphne ni bi pen ene wona enne ena wo beto Daphne ni bi no doc running promotion bi animanim ya onyamfa deadline e mai but mesrew se me ne wo a ka me dimirika ba be gime de ansa na deadline na ba wo de beto bi fa kogu ho ansa na deadline na ba
promo no doc say discounted that so no 50%. Mr. Auntie say now to definitely 1 CD they say you dey call 50 pesos. We kasabibu na make catch down no. Say they now to definitely bia no. Doc say wo wabafie. Enti ebo no wa yisu shi ama say they wo to no enne wo beto no ne fa eye promo na all running. Say the be a wo hu say obetena Ghana no say nipa yare dodo. Krofo bre dodo. Na debia no me ne doc di nkomo a odia ne se ono no sebe nyame ahira no enya afei no obeye adwuma apɛ ne ho nemmom se de be ya wo benya yade santi ene wo bre enti wona stomach ulcer ha o madwen diabetes ha wadwen oppression ne kosoro wonya cancer say cervical cancer any kind of kokurambie ha obia no and then definitely no nyame adom promotion a year run into no a bonus what 50%. Enti wa to bi pen no said na wo to definitely no chemu mienu sika na last year anase be bosom ye atwam wo de be to definitely no sa wo de ba ye ma mienu se wo kura mu fan so a me ba chow ye be ma definitely ni bi abusua say don't come inana ye bono aduro ni ye adwuma aduro nya afa na mbedi ho adanse bio makasa wo ho 2 years nie enti enen koma media ne se yesu kire doc se doc ye won krofo bi mo ho mo yare pa nenso huna munye doc tena ase na se ibi enye se menya me ho nti nembom ayare sana mepe o se achede a onyame de kwache no Switzerland abonten no wono so de bedom ne manfo enti abusua se definitely no ya tete so doc de discount at to so 50%. Nti se na wo to no first no wo chemu mienu a sa pepepe na aduro yi aye na doc nyankopon hira pa me da say e wo se de wadwene Ghana for na before me the numbers no e be ma radio for no doc ye den na wutimi nya adwen se e wo se wo run sa promotion we de ma Ghana for and sa discount we ma e be boa ni pasa no cre say wo share one ma omoto ene omo num aduro ya nipa bebre edi mechi ache all over the world enti adwuma so de wo ya wo ma say wutimi give it out also so best for the customers now omo hu say wo so dwen wo mo ho nye say da bia me da asenkwa na obeka okay say wo so give it out enti no ye we di ama ye customers a omo di achi ene obi a watenka ontimi maaye ebia na ebo ni hunu ano ebo ni de efu because wo share adwuma adro ni ya ensen ka me deji $1,000 baako no correct because see as obi koye surgery so when cancer wo breast cancer na see koye chemo ya enye skaketo and anyesa wo koye kra so na wanya ahoto wo koye nyinya some side effects bi ewuwom and na wo ho so nto mani ya meka se nam ne so abroni be nye ayarese yi wo si ni nua wu she fridge mi se si a wo baga na be yi wante men kantem cancer no ye banker cancer ekuno ye ne ya pa se o se obi ne ka chen se numadroni bi o spend minim guy no na o cancer won yem e na droni san ya re ne man introduce man no iti ni nua wu abra na onte ye nka enti ayaresa ne de eni nyina o daphne about him. That's right. I can boldly say this nyina yare bia me hu yare a wo feel say oh yare ready me dey draw so for the rest of my life that finals herbal tea betre say yare said to me yankopon gu so e won the miracle business mo yare sem. That's right. Yes abusua me sero pusu human sisi e wo de friend number na sisi a say o pe the magical tea ni bi ano tea esa cancer no ho asem na make tea a wonoma na stomach ulcer no edwane na meka ho asem pacho radio for no TV for no ma pick number na da 0596 502 626 0596 502 626
and I say 0500 922 299 0500 922 299 Sansu pusu ahoma we 0244 941 097 0244 941 097 Bacho dog fa wachi kwan no etudwa bia no bi so kra pese oba ba bia wo no na ansana obi wo ho pese edru ansana no benom no hia so hia dog krampo egine ho akwankyere bi se de edru no yesi nom no enom ne ade dog edru krampo no yenom ne same the obi here ni say wo sori no pa aduane bia new year mu no obenu ansu ohie tse de wo benum tea wo be skip you tea ne kakra na fe atre dem dada wasa one atre ne dem no 1 teaspoon egum na fe wanum na wanom ne sa onfa bibia antum tea so ohie kwa na be hia no pa no say wo ye obi a wo cancer e wo say wi anso ye binom anasa obese biare ewia ne nso na fe enwumre okoda na woni dibie mu no na wanom lasting akoda se ne be ya wada ne bitimi wa work on your metabolisms amount doc mesrewa se de yenum aduru no sa sisu biem emame mate anopa woni di ye no one when so share go tea cup quantity bia wo betimi anom se de wonum tea na wasa attribute them wooden spoon wasa ba ko egun so share ni mu na fei wanom ti unum wi a na wato bo asia paduane bia wo pedi say normal sickness bi ti say bia diabetes and na say high blood pressure and na even also bi kra na ha na any other sickness bia na ha wa obetimi so anu bia nwumre lasting ansa na wada I will say 2 times in a day. Okay. But a tumor, a stroke, a cancer, and I say a hepatitis B, anything a womogenim, and I say be a damwa, a mental issue. Yes, we'll be taking it 3 times a day. We'll be taking it 3 times, and our brain tumor be any idea. And what say 3 times. Into area no power when so share how who be and once obesa e wa train so now dey go anu mare ni nyina ntu bibia engu na fe wanu musu egu so normal water egu so na 1 minute na anwumre so why so share hot water now dey akoda nice one abusuya na doc e ka wooden spoon bia e ho asem eduatre bia won tebrofo na eduatre we dey e se dafinal yimo enti we na obesa baako na odi egu so share mo odi kanum a mesrawo edu time na particles bi go tea na se e ho na adwuma no no eno no mesrawo memma no ngu ase ekwa e areka na wo be frem ya kasama kire me o ma me na wa yare a wa bedridden da ho no mesrawo ya kan for dafinal e de e ma no numbers we e na wo pusu 0596 502 626 0596 502 626 and I say 0500 922 299 0500 922 299 and I say 0244 941 097 Pacho kai se me ka kire wo se doc sisi sei opese oboawo na wo yade ne ko enti wo running promotion said na first auto dafinal no yate bo no so hwi wo hamu nchichemu adunum 50% the 50% no said na wo to no emu fa na say wo beto medofo agime nsem kra agime nsem eti misra obomoden frɛ number yi na doc nyame fa no so emwa doc yeah sorry o final words obia otie ye no obia watie nka men doubt that finals about team brane beji binom ebeboa wa nkasa because me ameye edro no me that could be any ho am sorry ameka se me ma no medro ni bi yes leadership by example me pese obehu me na ma chia o say hey doctor you na say edro ibu e na ho eba say I don't want it to be like that enti da bia me ni mabusua de obi anum bi ansa no wadidi nti won so teme nka enka so omi de menyare obi ani ho a onyare obi ani ho anipadua no eho enti chima kakra enti bomodia na beje da final say about team na enti mi mua wo na umoja ne ubibia enko kama na nya ahoden tena se e fa hwe wabusia nyame nshra obia nice one abusia
Dr. Frida na ote ninkano Daphne's Empire enkomo ena yekokodi ye no me pacho on said de bia no kwasi da bia mtimbe ya adwuma unhu se me yare da Daphne ya na ye nom ene ema yenya ahoden esa no kwaku benche tenase kwaku benche tenase kwaku akwaba na what to say mo mi wu ana bedi ma de wate enu ntini nkokumi o wunya brampa obeku no that's bibi de onimi ni asem mo mi wu a una bedi ma de hey, what fast for so hell? Wagu enkomo edi etew bowrem kakra na ye brere ko papa me da se anope yeah say me maame verone me wofa King George e kanu. That's right. Say a man no e ba se broken heart yehu ne say wo mo na chi wo mo ama yeah enra na me di nkomo bi sa say e fa broken heart siwa broken heart chi be ma pass na oba sa pa na so okure bi esi bi chi won chei broken heart e che me nchei ye wo two types of broken heart ye wo external broken heart and ye wo internal broken heart of trust na say unim na ukonya internal broken heart ni bi kwaku can you expatiate external broken heart ni internal unim na ukonya to bossy usi ye wo external broken heart and ye wo internal please kindly explain the external and the internal so that then we get into it hear me pa on say external ne aye say wo ye den a ubesu chese ubesu mo obi ehuru sa chew obi ehuru se broken heart na chew eno na nye ya because the more na usu no na pains na ekọ na nkrofo krokro mo krokro oh enye hwe ye wurade me be ye expect bibi ebesi bia ye nyame akwan bibi abesesa but internal no wa erew untimi nkyire papa untimi nkyire maame untimi nkyire adamfo na de ye wom no kura ne se wani abọ number ne so no enwuma a untimi nto adwuma wuntimi nye saa da no be ye saa adwuma eno no ya na number be no number no nipa wa ma broken heart ne number no ne number no me say de wuntimi enkomo wo for interested so me brere ko de wuntimi ye eno na wo ye na eno no ehwewa oso tepa enso no uhu se oso ate nyame adoma next week me hye ma hwefo ne matiefo bo me di broken heart won komo next week oso te nso uhu se oso te na eno sa na ba obi timi hia wo se adai eso wani mu nyam fe o se be yale eso nya yale uhu right yale uhu ekun sa oh ena de ye no ye fa be ma ntimi nkipu yawo by oba ekipu yawo pa oba de asem hyeni mu enti wono no ade na wo de aye no wo se me de achew ofa o se o ma me nka kakrenka wo de kwaku ofa wo de bremtew me tam na so ofa what ha na external na internal aha o ba na be but any be no about damn that. Of also share experience. Of broadcast dey nim about abeyo. We no afena onum nufuo. O debi. Nufuo blocking heart na no onim. Nufunim. Enkola am getting bi am didi o achi ni ade. Tetefo no broken heart na nya broken heart. Na broken heart na wo ya boba ira pese. Aya ka chima kodi aka wo mu edi na broken heart. Wo be ka sada jona. Ye nya broken heart ye sedemo. Chaho ye de nam asuyen ye de asuyen yo tete no wo yiri no miensa o fa hi
Now we broken heart mu say. Okay. Me say. Right. Western and new internal. And you broken heart you. Of our Would Nami Adama next week komo ho. Na ye bo wura kono e bebu sase tete broken heart. And the broken heart. Uncle na chimla bi. Ya pa. Mami je birthday space si ana. Kwaku mami bie ahoma no be sima be mi ensa dey sorry. Kevin so mami je birthday we si a. Happy birthday to you, Ruta Sari. Awo Kumase. Efri o boss Mr. Kwame Asare ho. Ono so ewo goso. Oni na nasafo kantanka. Owo Sompa Accra. And omoma happy birthday. Minu aba Ruta Sari. Wo Kumase ha. And there wa woda. O boss Mr. Kwame Asare owo goso. Oni na nasafo kantanka. And ma happy birthday. Ye kwa homa no so sima be miensa pe we yanim no mesrew birthday bi ho pacho bonidi ni enko asokwa ajiman o asokore mampo asokwa ajiman so wo asokore mampo Israel Kifet Club ye chairman no o asokore mampo na me wish na happy birthday kese pa odone menkan sa ahofama ode ye den ode maye. That's right. Ura Squadjman, yeah, ma happy birthday. Mami Veronica and ma happy birthday. Veronica Fashions also ma woda pastor ko. Nyanko boy aduma da benada. Mi ankasa me back kwaku bench ye. Kevin, a birthday. Na kwaku, I'm going to celebrate you in a grand style. Amen. Nyami aduma e benada ebe. Date in besi say which is 14th of October hey mi ankasa me ba benchie me birthday me man happy birthday me fan go go homa so kakra obi also 0551931931 0548931931 komo id kakra woka sima be mi ensapena yen sorry free from bam 0551931931 0548931931 if you dey twa musu na mi ankasa menua Angie birthday Angie wo Canada Angie is a friend Angelina Edujamfi Mrs. Angelina Edujamfi fiana na your birthday ya 10 me ma happy birthday jami sharo for free adomo enko adoma homa no so ayehye kwaku mami sorry ai mami fanchia obi hello but you didn't baby o kasa free okay mami tie wa no pay o dia da to am pay de nyido adebiacho Ona wase asa mflama do face. Hey. Ujina opa wo ya de pa woni ni so. Wo ya de pa ba tunim ta wo ya de. Hey, adere. Next week I'm more experience why. What I say? Next week maybe e kwan mama be kasa o broken heart what. Hey, Mate. Say, Obi, I said the Obi Darren one for now come up with the hello. Hello. Yes, sir, but you did baby Alcasa free. I'm tired. O say? I'm tired. Okay, mami tio. Broken chimama chema. Mate. We enemy boy through. We next week in Komo Hebedie. Hello. Good morning. Good morning. It's also a friend in 16. It's actually the bar the birthday. His birthday in York. Okay. It's the man. But your Obano or Hifa? The Pacho Waka. Accra. Okay, but your one can say froze, Bodi. Now wishing to come, mammy. Yes, let me sister is one. Okay. And it was
Okay. Oh, Kafra. Hello. Hello. Yeah. Good morning. Good morning. Udini baby our casa free boss. A friend Joe because I think it's cracky. Aha. Joe, mami chi ono pay. Now, go back to the Yezu. Go back to what? A bit of a better. This of Pokemon, which you are manifesting an adiaki. A bit of a chabon, you are the Pokemon, manifesting an adiaki to go back to the Ebia choda. Papa, is that I told you. Mate, missing a bit intro. Hello? Mami fa last caller. Hello? Hello? Udini baby our casa free. I'm fine. Okay, mami nti omedofo. So looking at maybe a big team that they're by which you're madam for. In fact, I really, me Brian. Sir? Me say, yeah, that damn meaning so many matuni so I am a day. So, hey. And I'm in a son, I'll be at here. Me so you're any sin anymore or than some womb. No, afterwards, them. As one team, as a common farmer. What you call it? Didn't come on. Oh, madam will be a friend also for it. Or you promise. Huh? Who be do ha? Miss Romo be a dean. And more be a dean wa pacho. Me pacho pa. Miss Ro. Miss Ropa. 2 on. Hello? Hello, Luigi. Yes, sir. Bacho, good morning. Good morning, sir. Pawacho, but I didn't which the I am a proper sorry, but you will my gas from the selection. Pacho, very evangelist for. Yes, sir. And I'm a fetishman. Uh-huh. And I'm Pacho, me here, woman, no, from a party, here, Pacho. Okay, me the number be 2 TV here. Me the number be 2. I can't miss some for production line into some. Me number be 2 TV news here. Fa na your audio, mommy. Me pon sorry, me no be kasa. Matthew, but you should have in my way. The one my gun. Nyamisha. Now can be I be yes and get through. Hey, Adebiato. Hey, Papa Jai. Mate. Looking at the Chiwa. And yes, she cried on my. And you compare when got them way. What's the end of that one, man? You know, China and us, the one who broken out to 2 and 10 and SG, the one man, you know. Yes, and a fire so and check and kiss. What do you mean? Mate, open name is sorry after me. Abuja, Mammy Fancy here. Mr. One person, a friend me didn't come on number and that's 054 11-26626 054 11-26626. And I say, I wait me a WhatsApp, Mr. We so one WhatsApp there, your audio breme. Course in Ukrainian mean to me. Aha, anti audio ne dear. Minya, but see the offer me, I mean to me, me quite sorry. If you bear no 9 honor, now from me, I'll be yammy. But when I bit my audio, a bremeno, Munya audio breme. Na minimum ending combo. Nyame adoma da se na ye besa hia. Na mahyemobo. Na what you send there? Ye bedi broken out hon combo kakra. Me hu se senkrofo pa. Right. Jumadi ne hour of hope. Kwesi ada no pa bia no nso ekosi no krompa mu enna ye de ebrewo. No nso ekosi no krom empa mu enna ye de ebrewo. Asida kese nko me chief executive producer Dr. Blessed Fosa Doc.